Aye mamie si every a promase enra mamie si beka yensa ye bobo asem no so kakra bi ne ntiri ani nkomo no an no musuko eti mamie si wa ha ye ne bedi nkomo ne ebisa ne nante se na fe waboye mu de won bia mamie si me ma wakwaba ye no man mamie si apom to say woni aberpa na obae ugidi sa yo mamie si free na bae pacho me free apromase ene bae yo ye ni nkomo e de ne de bae pacho ade de me bae eye me ne abranti bia wo ye fa ne kwame tewia okay ba me ne no etna ye no na ye close ba fa yin se ne beto mu no na on yon pe me ni mahwe ye didi mu saa na yin se no ye se ye beyi ba na abotiro one kwa metawia na wo ho na nyinse no fa hin ne beto ma ye den na one ne wo ho to bo ase ne kyerɛkyerɛ asɛm ne mu na fa ye hunu ne ekosi mpacho kwa mene kwa metawia tnaye wo odoko obanum vortica na as a pressure fa me okay we okay fire ne enko mene kwa metawia tnaye wo odoko ba ye tnaye mantimu an me de efa afuru me de fa afuru me ka kyerɛ ne se kwa me ho adane 1.0 ɛna ne mete ba fa ekodu ba bi no na ebro ɛna de ekume obo me makwe me ni operation timi bo me na me hwemu ebem emoja ni mu na me de free ho me koye ni na wo police case ba me de free ho na me ba mabusuafo ba me ba mabusuafo na ohwe na nye papa afa de na bi o ha e ba bi o ha e mba nti ohwe me akopem 7 months no gyaye me hwe nti 8 months 7 months wan hwe me 8 months wan hwe me nti 9 months mu na da medical na edi na me call back to boy no ho me call ho na me ba no na wo ka me wo kwan so me wo kemu ba me wo wie ye no hwe me akopem me 2 weeks no gyaye me hwe be pemende on hwe me bi na me de masema beda mo se mo ne boy ne nkasa no hwe akwala ne man yo o shi abema no no wanya be mfie sei na me wo 20 since I make 27 sabre na ote hin na me wote odoko me akasa na me te dan so man ba me koye mani surgery wie ye no na adwuma me ye no na adede na ye wani a koye surgery na say me koye meti a me ntimi I say meni na ye me ya o hwa na ye say ete ewo so okay nti amana meni na ye me ya nti me koye operation no ana doctor ka chem say ma me koye adwuma eye den ba ne mu na me de share guy no 26 no sabre na ma me no papa wei na me ma me free mu me papa de we free mu dada me fan sem papa me hu no an ne mu na nche no de wi e ko school do be saying me ko school do class 5 and me ko 6 na mu jai ba na se na madi ni me wu ka se na mabon ka se na mabon na mabon akokotia na wunya saa hu na mabon okay enti class 5 no why na hwe usuku wa bedu class 5 na ye den na class 5 na wujaye bon na ma wujaye anana sika na eni ho bi ahwefo de bebre mi wa ahwefo bebre o mi fie even me ma me ne nua no me brothers omo obi enyi na ni ma me ba na me ti enye na me di jaye school ntina so obi a bon a wudu hwe na woni hu ade se wujaye school wa make effort to be a wa anye hwe ya mpe class teacher bi a ma ana ha to me ntwa no who said that time na krase abrabo tambe na ekura be yanse me wo brema ne skuma do ben bra kwa da sika na ye de be hwe me me wo achiri ba wo ho wo se yamfa nhwe achiri ba na achiri ba no so abon we de bi ondo e clever sir no ye clever ti wa na wo jitu mu so na bon ti o max aya na wo twa school na wo ka bi na wo ti twa be say ene ye fiada na me bi na me hwe me kai on kai hwe okay into class 5 na wujaye no esi say na betwa mu abedu 26 ya wudi be hia be me wujaye wansu adwuma bia wanye hwe wujaye na wo ye den pacho me jaye ye no me ko sua adwuma ba me commence akra mens ne ye de ade eye ekro ekro bi wo akra de mens ya na yo na me anti wo ye fa no secua me ko tena ne ho e mo de me sua adwuma ba me akasa de wo mani so say me so da bia na say ma hyehye mpaboa na me ton ye e ma me jaye ye oh what say me so da na ya boa mpaboa no ba bie shop ama boa mpaboa no ntia no na e wo mani so ampa wo ba so da ni e bie shop ne dada ni oboa mpaboa no so wa hu no but ya boa no na me ton me tia no a me ton ade sa na da ni currency be na wo de mpaboa ne je oh
and the Macedonia na meton ade meton paboa owo store mu just me person asema wo ken ya wo hia because obi nso da no obeso da no ote aeroplane watre krom ha be sidne tobo kura wonya akwan no akọ na se obeso da na se ya hyehyɛ mpaboa na ate ho na wo ton na uhu ne se no na ye wo vision nti wo be pursue dia da ye no wo da ya no aso da na mpaboa no type be dia oh we Togo made na make no. Yeah, Togo made the name. Anti made in Papua. And bowls no and in Papua na me di juma me. Okay. Aya enti aya den na fe free one wa be 26 no would be share be man. But that time no 26 ni mo no na me ni obi eye juma wo to do. Okay. But na me te dan so man. Wesley grammar or hono. And see, my madam need a chance quadruple. No catch me say, na Kabayan Kamentua and Pobuejuman, so by na many skakakra 47 million. But now I'm saying many I am a young into me. Imagine saying, Pessamia menino in free ho. Into me, Madonna me in free ho. No, my son Piscana me de into 47 now the quay winning. Yeah, into me, you saw 42 million. I'm the year many. Okay. Iti mu wa na odi shia be man. Me di shia. Wo shia no na ba ne sen na wo gitum se wo ne betena de na wo da na di na nsame no kan ye ma wonya kokodro se wo betimi ne natena. Me shia no. Na that time na me ne my freedom so ma wa ma ba odoko ho. And na madam fu bi na nam so me de bo doko ye oba. Enti me ba no ka cha me se sisi na my many operation na me ye den and na me di den na me suo. Sika kakra na me ye ne no a na that time na me wo fa Kojondro and so on, no, to me, he's kind of my friend. And Tinimo and Madame from the castle be put me. No, when you know your operation, Cassim and Yedma be a beam. Yes, I mean, Yedma, until we operation the one Yedma be a me year operation, you and my year to me be a Majuma with the choir, medical share quamiteria, ben kuniti lapia. Okay, until Kushia quamiteria and a quamiteria who didn't come over, our dear Como, Candian. Or catcher me say. Mete he and I'm sure mete Madame Fonchen Wodoko near firm me send me bom me din trim no see the need me ho person maintain a benya one so ba ye bebo brew drew baby and na yawa and I'm see okay mete nimono nti den nti dako na ofian so mo bi akra mo no kaso ade no na ofian so mo bi no foforo and o kacha me say ye mpie nko ho na me see you nti me sie me ho mene maame na oye benku no na ye na ye wo kwamte yanti me betena maame ne ho na kwame ka chem se ye mpie enko mo no na me si yo nti me dress ba kwame ho no na o se ade asa nti nkebe ya ye nja na ye ntena de ho na e kakra na makoda na ono nso ada na me si yo na me betena ho ne me eda o kan sa no afa ho adi sa wa siesie ho mo ko mo anya nko tena ho kakra na eze no no ya na ko wie mpa so sa keke. Oh, but say or permanent, no. Now, what you say? Okay, into Nana Chino, Brabena, who say when you say a month, Nimunana, Mede, and your moy. And son of Bonquam now, Bemebiana, now a virgin. Now, many a virgin, my Ubako. Okay, I'm no ya way, say, make a train. And to know, make catcher and say, Aqualanum in Pesse. Me wusi say when it no see okay, but na men so no that time no me name the way see boy on buy. Enti bra kwame yinse no ba ye ni mu no e ho na wo se bro no sha se die na wo ye na ma wo bro wo kwame na me nyi obi a me ha adwen o me pa agro me sere pa aba kwame na nkasa me hu ne se oni oba tena na oba na ho afunu no yeah because me yemo ye me drew 7 months and no hwe me no me call na adwuma mu ho 9 months mu no me call jiska oni na adwuma mfo ni bi kun yo ro ne shirt one ne koya odwen ho a nyanse bi adan na won so kope be ma wonim se wankasa wo yehani wa mobro wa enani wa agani ho na wan susu wo yade a wa watiti mu wuro ma hwe ho yade wan to bo ase anhwe hu se be ma ya me kofa ni wo ba boa me se de me siti wo be so bi mu ana me pa cha no credit o kan wa ye free kwa metewi atama metene nchen me ka cho se o ma ekomde me a me di intro because no hwe me nsusu se obetimi aye saade no enti die ne ismi pesin no die ne ya na esima prekope die na ba ma wo de bow tama yinse ne maaye no na ommo me ka cho so obo me da me boa ba yinse ne baaye no en na bro no e shaase de mase mi sanu nyanya no
oba menye mene wo ne wo ho mentin menka oba ya na pupo so die na esie ema anyemu a yenu se ma ha adwene wo de wo kan yen hye da nyi ni gisi ekoba ema ne ho ne akotie ne de ne fa no na mom san se wo kan tie pe mu nkyere mu die na ya na esi wote wa no ato ahye wo so no abobo ana de na de ntokwade ba meje de se bi o ho a ebi a meka se bi a mepe ska onse menyemo ye no na afa mentimi nyi adwuma denti na metifi no ko pati meje de se no ka ho si o ka se o peska na no abo ska obi o ho obo me otimi bo me na medimitri abo na emoje firi me hwemu eba obisa na obeka cho yo de o ka ni nyina ye se pa die na o pese ye de bo sia ada me pese mommo me paaye oja me hwe no na ma wo 2 weeks one hwe me bi ma be pemende sisi 3 July and akwala no be 7 years o school no ko ne bia 40 cedis sometimes so ko school what to one among pen uguso ne kasa woni ne kasa se bia be ma be hwa abofra ma me woni de nkomo panyin bia be mpen me say me grandma abmame abrata wewu say me grandma bie na no eka kwame tumi jisa no da ko de oye me na sumye nti o na me na ka chen say me nja boy ne life nti die na ye nyema o nti me de abeda mo say mo ame na boy no onhwa akwala o me shakra no yo abusiafo asem no na chese ma me sini se mo wo kanyina na meko producer Mr. Fori yenhwese ebetimi enya eye bema no na yene no atwetwe nkomo a na yenhwe yo okay bema no aba homa no so hello hello see hello ni ko ama mani ajekeke hello ya ba ko kan wona mehwe bema na apop to say Oye. Paswa. Yo, ye the radiasi. Paswa ni mami esi. Yeah, I know. Oni mami esi. Yes. Hey, me dafo, o ka se aka brafo anatwi se de o si chi wugu mi so awie. Ka o ma woni so kakra mami aka mani beje. Paswa ni o. Yo, mami esi o yo den ya wadaroma. My ex. Agora ni mi di na ready na ni nyi ho. Kumsen. Me se mami esi o yo den ya be masame. My ex. Ex. Yeah. Wadaroma, woni ni wa bofra bi ana, woni ni wo ba. Not really. It's for baby, I'm not really ne kwandi anu odi o. Opani si ekwa be na ofa so wonim no oye wo ex dia na esti wo ne ntem ma ye hunu Long story. Ba ma same se brofo na ofa so me ka ma me hu because me ti am ntem brofo dia na esti wo ne ntem Yeah, madam, it's a long story now. My explanation needs a lot of time. Okay. Ya wa brenti ni afre wo nti wadaroma so do so kura boni nti entie mo maye. Ma me esi aba ha na so wo ka nyina ne se woni wa fa furo ni nse ni mu no bura na wo bro no. Afre abofra no so a wo nti wani nhwa akoda nti se akora no wonyini. Ya ne ho ka do so nti betom na bo ane nhwa abofra no wo se ne se wadaroma. All is right. Yeah, all right. It's not today that she started lying, so. Nhyira fan. As time goes on, you know the truth about this issue. Enuti ni afre wo no ebro de enyina nim sa Ghana ha ya mamra ye de ye adwuma no bere man fa ne nsa mo ba oba ha wo abusuan chen na ade ne ko ana so Ghana kwa ma ne kro that one is a long time. It's a long time. The family we sat down and settled this issue. It's about I think 8 years or 7 years now. That one I'm not there with. Yankwa ye beji ani so abusuafo mesi branch 104.5 Facebook betie brofo asame yugu mi so awie ya mi bisa no ya same Allen Bama same
when I was coming, I just stood by the seaside and Oh. Yo, Sammy, Abrafo no work and I know the Ukuno or university graduate na. Ako school pa, sir. Tuning when you're before and Namoka. Oh, I catch sometimes I can't bluff. Number for the okay, I know to say. Pacho on it, I know to you, and to Pacho, I want to There be one not snap at the end work I know, so what to be. Pacho, wow, Mamma means I'm quite, I mean, Bama Sammy. Madam. What are ma, Miss Rowe? Bomadiana 2 minimum enemy casa. We don't need to talk for a long time now. This is a simple issue. She came there for you to assist her in doing a DNA to know the real exact father. But she never came here for a DNA. She came here and they made a complaint. Said, that's what we called you. It's known that liars always pretend to cover up their lies. So, I mean, I don't think that's the main point. The main point that she came is to assist her, conduct a DNA to know if I'm the real father or not. Sammy, can I ask you this question? So I am a brother. What I can make you? Do you have any doubts that the child is not your child? Yes, please. And when did you start complaining about that? And Mommy say about that. From the edge of pregnancy to the end of pregnancy, like the whole life about her is very doubtful. Some say wakachro sa kodane nyene ba. Obo on kan ye and there 4 days. Na me niska na me friend no say me niska mpanicho. Da nyame aduma na 3 days ma de be ko school kra me ni bi nti omo ame. Odide matama no try me say me famra Nhyira. Na mod me na wo no ba ma na kire o say fabra Nhyira. Ba ma na ma wadwene na wo bae. Me mpese obeka say bia makogu na nim ase nti ono a kire me no na me nti o kan me say na kire o say me say me famra Nhyira me de ne ba Nhyira. Mobeka say mobe friend obeba oba na de wo hono mo aka. Sammy. Bama Sammy. Madam. Eba cho say uti twi pa. Okay. Say there na wo ka fa mama esi eba ne ho. Madam, we agreed. Say honestly on the bench I say me I used to give her money sometimes, but sometimes she can lie deeply, lie that concerns even the death of the child in order to get money from me instantly. No, say ni yanya nhyehyeye ma won no na hwa abofra no na wo kesi su dwasa abofra no nyoba. Me, I insist to get my instincts clear. I insist to conduct a DNA. Let me know the exact father. If me, I have no doubt to take care of my child. Now, what you can draw chairs, I'm a sacrifice. What a bit of me can be done. I want it. Me can be done. And see. Meaning there come to me count. A full day conducted, madam. This is not a joke. Every man needs to know his DNA status concerning a child of his. Nyabotre, DNA, the wabwa one, a baby, ama, Nyabotransa. Maybe so say. And some bay now will can't fuck which resame. They all can what eh? Meti o praye, o kotiam prengo mu, ena. Akwana nyare kwa anu wetu aturo so ya na de kwadiska. Me be da na besanse on ko hwe me. On hwe akwala no. Me ana me hwe akwala. I have this Christmas no. I have a witness here. Me can be bia say na dem me kan na the kid, madam in school called me and told me she has fallen. The kid has fallen from a 2-story building. So I need to ask quickly for her to take the child to a hospital. Imagine such a big life. Mame Gina so, Mami Esi. Mame. Abrochefe machine be lie detecting machine. Bagana ha. Ebini and so dear who can say who try from and pay my money, everything I've spent on her, and the child must be paid back to me. That's all.
Okay, Samin Pachotie, say no, we bet you DNA no ama yakoshe. Say ya shana bofrane nya oba dia ka obo dia mami esi otie. You bet you see ka dia ma. E ya oba na fe what take responsibility no ahwe no. That's right. Eti da be me nhwe wanim. Any moment from now. I don't know. Oh man be deputy bia. Oh. Wadarma. Nhyira FM. I don't know exactly when this the okay man too. I don't know when your conductors or maybe you have to book an appointment. Monday. That's right. Okay. Right. Me that say ebebre. Mami esi. Mami. So what say mrano? Eduwa. Madam me pa. Nyabotre. Eduwa. Who bet you scan? Pachometia. What you say? Ni bi de ba me for so etia. Big mama. Can be na yonko. Mami esi. Mami. Bipese mbisi wasemba. Pachometia. Wujidi se akola na yebe ma ne ba. Big mama, me kame mami adaka. Me ne boy ne yeba. Na wafa kwati kwan bi agigi sika bi won wa enye no kure. Menye bi da. Na me ye bi da nso. Efise de ntia me bi sa usana boy no the way all ye no ho no. Ene ne nkasa ye no. Menye bi. Ubeka se on se da no wontina akora se mpena da. Menye bi da. Na menye bi da nso. Menye bi da nso. Ene esese no ye twen ne maye. Mpachoma. Na nyame yadom ne ye die na ni wi a. Mpachoma. Na de bebu abono no. Mpachoma. Na ye hu kwan ye de befa. Yo, Lady Gold. Ka bibi kakere na fe. Oba Benewaa me da say mami musa oba yoto Ena ye kenkai dia ko ye nimo no. Sima dumiensa abo apadonko ho. Aha. Aye Nhyira 104.5 Jumadi awasugusu a wutie na wo hwe yen eye obra Jumadi no ya na mo live e wo Facebook me pacho udu Facebook anu abo Nhyira 104.5 YouTube no eye Nhyira TV na wasusom e wo ho no mo na ye nyina ya bomadi juma no ye ne mo a e na etufa me na me di Jumadi hu kira me pacho me din e de Ohemaa Benewaa ye tra Jumadi iso a e de akosi se eye no miensa e bebo apemu na ene ye bedi komopi nanso anra said ye mpanyimfo ma ya so te ye t-shirt ya ye nam mpanyimfo nsa so obra t-shirt no ya ye che no enra nyakopon ya dom ema ye mean menka so ye first class aha o na mi din Nhyira dwumadi achi o ye Facebook viewer o ye YouTube viewer kwasi balebo wababeje eye ni t-shirt enti bra Facebook ne ba brehwe se yaso t-shirt ne fa no nsu kurafa waje ne de ene edu wonso so menim se wonso nsa betimi aka wo de ekwan ya wo fa so na wonsa aka wo de ne nsa se misa ye de beto ho no ene obi se Obra University question ai se misa ye de beto ho no wo ho anu ye antempa no a na wo de ho anu ye no aba na eye multimedia media fo no mema no wonum besom na baby awo bia no so betimi aba waba no waba beje wontimi manso a ye de be ma nti bra Facebook na bra na ba behwe question of the day efoni no na da eye Facebook no opanyi no waje eye natade blue ya wote so dia na wo kai fa sa dwumadie no ho wo kai bibi e fa brante no ho na dia na obetimi aka fa sa asem no ho eno na ye di to na mo na fa t-shirt no wo so wetimi enya wodie etimi so oba Nhyira 104.5 Facebook a obaba no na eye question no eni mfoni ni nyina da ho kyerɛ wadwene de wo kai fa ho no na menim sɛ eye media team ni nyina wa kyerɛ wo twanko ade a ye ndi hwamo t-shirt no betimi aba ha bagye sɛ wo men ha nso a ye de befa ekwan bi a wo nsa betimi aka so na fa ye de amawo ana ye bedi nkomo na nkomo ya na ye die ni nyina me pese wote ase sɛ ye sua de na wo fa bibia firimu na ma fa bibia firimu awie no na ma badwafo mu aso na ye pɛ ano pomasi bre ano nti Maxwell kwasi wusu ya wo ye kuani wo free eye kwaso de duako ade nsem bi adwane aba betoa ye na sem nyina ne se oni oba bia bre na bre no wo kire mu afuo ni ade a wayoyoyo so waje best farmer award nyina eti Maxwell waje na dwa kame ho na ye ma Maxwell akwaba na emisa no ne nante se obanyi Maxwell apom te se o nyankopam ado menene nya kasakasa kakra
kasakasa me mama kwan me tima chirim chiremu na so that's why we see relax no say the bread dey adwumanti sisi ni pop na fe oba no wo ha yenya kwan ni enti ono nso fi se obi ka kasakasa na de ma ba en se me kofa oba bi ufiri wire na chi kofa oba bi ane ana na wo sir okay me san chire me kono so na Dabi ada na wo yes ya sembisa fisa obayi woni ne nete woni ne na ye adwuma bom won fom kwan bia so wa na wo to wanum tuo sesi ese wo free na chi kofa wo ba bi no kra na meka no na me bi se tia wa se die na ma wo yes de ma me yes ne se na eye namu asem namu asem namu me pese me kono nchen a o mpene enti me de ani bere nso so ene yes na ukọ oyiri nchen oba ofre no Ohema ukọ ne nchen wo namu a de na kire se wo mpene ko da bi kura me ko ne nchen wo me ne dam paso no kura na mpese ebia me prince Ohema me pese me ba wo nchen a me ne o mpene no ebia me ha no office me ha no timi so le koda konwa so se bia wo mpre no yi pre be ya ye wo pre ne kasa di pre no wachi eti wo pre ne kwa ba enso se ma pa kokoko ma huni sa na me pese me ba ne nchen na me ka kire na onti asiye ni ntino otimi fi mpa no so ekoda konwa so obi timi bo ba bi minimum say akoso ya down ho na me binya kwan sa bi na na me de binya bi sada sa enti edi predo do sen ana na ukọ ne nche ana wo mpene sa bra no edi sen asa akofo ba no kafra ene dia anche Nasa na oponko pentem wankasa na opese osisem dada be bosome emfa ne sa nti ubaji atum se na opese osisem dada da bi na nyese mpese mjisa na enumum ena de akasa ayase kom no ne de enti bekofa aba na kasa sa de akasa na ba ye enti obi hu akire ebisa na so medisi no enti obi hu ya na afi akire mejutum se no kure oba no ye fom adwuma bi oba no da bi onye fom adwuma bi okay elunti no se akasa die pa na si akasa no ko so na sisi ko so na so da so no oba no so wo hwa ko so na sisi no de miyire yi aka kire me se sisi ya ontimi enwale bio na efu no de na mo ye wafu ni na ye vegetables okay vegetables amarefu nde wo de afu niam be sa na udedua salad na cabbage sa kuma se o salad fo bebre wow and spring onions oh nice okay na ono no de no otu pa salad ma mi okay na jenu de na aye ma kakra okay salad pa no otu yo enti se rebi a waduru no se akasa no amu na edede na abai ede awareja ya ba o se sisia no ontimi nwale biem na ontimi nwale biem no sisia no so no me ni ma me hu no na meba ma me mi sa wase mu yanso watwa so okay ebra akasa no ba ya obisa wa wutwa atro se oba bia ani ho meni oba bia ani ho na akire obehu no kura no tokoso ne oba na twempana no na wujae me tokoso koi adentia se ni ntiri se stela no ogina baabi ogina o mfa no ho mame nti na wo semsem ko na wo sure se adwuma no na otimi boni yie bebre wugidi papa wo ya sure papa to aso enti no milika kan se na o sidan bi enti hisia na yankopan ya doma edan no yesie wi atim na ansa na dan no efi ase kora no makontanie meme semen obai eni abemani meme semen ejumedie so ananso ye da fofo Awurade wahyehyɛ de ama ye kɔne etimi ba na ye Awurade na dom bi keke aye humu obosome ne de to so aduonu na ene ne we thank God this Tuesday na ye benada da no mudwo
Asemtiawa ya ene medema wunyina ne se success is not found on a silver platter. Na chese se obedi nkunimu a enafom eje adwumaden ejinsiye na fe wonye gidie kakra wo awrade mu na awrade wode wo akontide tie bia no nyame obema wadi nkunim ne wo ye bia mu ya ebre no a eye simano edu abapa donko ho ye di nkomo ye dem live Facebook me pa cho ye Nhyira 104.5 YouTube no so Nhyira TV bomode na ebra ho ye no nyina na di djuma no na fe fa wadwen kire ebra abrepam no ye bekenkan adwen kire ni nyina na fe ye de amawo ya question of the day ni ye t-shirt ya eguso ya ye che no minim se nipa pinsa ka wonom de edru won so se won so nsa beka wo de enu nti Nhyira 104.5 na bra ye Facebook me pacho ye producer e the question no ebeto e mfoni ni wo hwe mfoni ni no ade na wo kai wo mfoni ni ho betwa bibi kakra a kire aha na ye de ato ye afidie no so no oba panyi bi na da so ya wabo nduku de wo kai ye no mesre wo twero fa ho na ye producers wo kire wonya dinkwa de t-shirt no enie se de ya kire pi e wo dwumade no so no yegu so ya ye che kama pa na eja won so wonsa aka wo de se wontimi ma wo betimi amobi aba na waba begina wanamu na waba beje e de ama wo enya menkwa na medi dwumade no MC asusom na fe producers nso e wo kire honom ye bedi nkomo ene ye di nkomo na alamisi ye Musa alamisi asaba biem yenyina ya ka alamisi nkomo a woni ye eba bedi ye no panifo se sankofa ye nchi mesre wo me medi dwumade ho chia me medi e de Ohemaa Benewaa ba bia obehia me bia opai mo Ohemaa mema oboza na maje so na ye koye nim enu nti se de meka ye na alamisi Musa wasan abafidua yi mu ebiem ye bisa alamisi se die ene de ne baaye na ye ma no kaba na fe ye ni enkomo alamisi e te se ayo no sir bibia eboko awado dabi awonno sa wadidi yo awie je na do nam kacho am se ba alamisi keka ho kakawate me ba ha ana meni me de me kunu ba ha no na yese ano no be kana sam se me abodwoman ma fa na chi me ye bayifo ana me so me yese me fa na chi kase waja ma si ho no 3 years ni ni de to nim se me ma ye de ma fa na chi to kan ya na me se me fa na chi na wo yese ye kosirim nte so mi nim no esiram na wade me kɔ no anye se me nko na me nim no obekɔ asan abeka se ni se na maye mi busuye ni bi asusu ni ono ma ebeka se ni se ana mo ba ha kɔ ye no de na si de si ye ni se de ye ne yahwefo nyina ni musam ye ni de si ye ni se ye ba ha no mo ye se ye nko ya bi ho no okay ama de chi ye ye ne ye se mo nko kan ye ye na ye se mo nko okunu de adwenkyere ba se mo nko sirem na wo se wo nko wo pa ba bi wo santeme mu ha ene ma ye bo ye nana ni din kyere wo to aso ana ye koye dada na ye koye no na memi dikai wo ho no ndana me ko bo me frɛ ayi papa ne se me mpese mo frɛ ne se me ko mpese me ko duru ho no ebia na me dikai wo fie ho no ma obeye na adwun se me koye me ma me na ye kana na ada na odi kai wo fie ho se me mandi kan wo fie ho no se wano no te sakire ana memi tiku baase ana memi di kan foro na asamu na aba mu mienu nyina na mokoka eti saa ada no nko na untimi ntwen na woni ne mienu nko mum tie adara memi koye no te memi ko duru ho no ana me frɛ nti wano ne ma woni mi na ma so wa ma me ba na ada no wade ne ba ha no ene frɛ me se wano ne di kan te memi pie na me so ka kire se me krampo ma di kan de ekɔ ana me ko siye na me twen no ya bi nkonta ho no nti wano no si ya krampo no wonim se me te ho no ana wo otwom ana me sɔre ya me di na ki o si wo hin na no nim se wo te wo ya bi nkonta ho no se wasi ya miti ya bi nkonta dua na se wo ho no ana wasi ya tekase wantwene ni krampo na wantwene ni wo so wahu no se mi hu na wano na no wanfrɛ no ana odi manim na bi ada no wanfrɛ no dabi se de ya na wano no wo me na ma na wo mpese wo bɛfrɛ me na wo ma me ba ne na mfrɛfrɛ me manso anya se me pemanso dabi anya se me pemanso ana wo kwa na me so me di na kiti ye koduru ho no na ye kwa ye na obubu se ye kwa anso ana wano no bo ne nkuro se me ma fa na ki
ana wono no ka se yenko sirim na me pese me yere yenko sirim ono no ye se yenko sirim ne nko ya amane na me ka se me chire me ni dia me nko ana me so me ka je ma me se anya se sirim no me ka se me nko sa obi be di akire ama ye kodia me be ko se me ni me edu pa yenko ne de minim no me ndi na chi na sa asem no me be mu ha o ka ne ha me ye kan se pe wo hu nipa bi na nka wonka ho na monko amaka nti na nka sa nkomo na nke hia e wona na enim biem ada ya ko ya nti wano no wasa akotena ho no nsama wakeka no wase wano no na mini no wodam ho no ma na be me krompo be gina pun na ni na obo pun konkonkonko na obo pun ana ya ka ya na ma me so to wakaka to hanum na me so aka ko to na ma me so we na wase na yenko na yema ye busiani obi afa na busiani ba ko ye de embra na wonye se da ba ya ono no ye nkonsuo no so na ye busiefo na ye de akonsuo no so te ekwa na de afiri mu ba na o ma ba ye de abobo ya amane edresa mu kokon wo ho ana se da na wono no akire wa waka je me se mimi ye se mimi be gu na ni ase se wodi hene ni ntira mimi pese mimi be gu na ni ase na oba kira me pa sa mimi ye se me ho odian afa de oba kira me be pa nti de na asi nti de ekosi ye se pa ma America se wontimi ye tire ye yonko ne kosera wanu no ye de wo mra na kosera no wanu nko akwa ade asam na obeka kire ye ka se mimi ye krompo na oba obeka se maye ana kosera no so mefra ma me se wo ka se mi kunu nko amra ne de mimi nti ase nti maye mienu mra na wakoye ade no samina midifo a na mahu se mina midifo samina midi bem so so na mahu se mina midi bem ana maame ne yesi na wonye ukunu no eni ana wonye ba bia wokoye ne ho na wonye nie anya se memingindi oho no de memigidi wo ho no ana maame ne so yesi na yemra nti me furka ekoduru ayi afijaase ana me fra me ba ne se ni papa wo ana wase ana me se won kan je se midi kan ana akola ne sa fra me se wase wo yale na wonti mimba na benara ane ana wobeba ana misuyo na misa sama chi sa bae nte me ba ya na pai me fra be ba ne se wan kan jeni se me ko ana me ba ne se wo fra ne sa won fafo me so me fra ne 2 miss call won fa ana me se me de badam de akosi ani me mi sa we sa wo pese wo hu fi wo pese wo hu fi enti ade enti na eho no mukọ se ebia oba panyina mukọ to no ho no se ukunu nko amra sebi wo pese wo hu fi enti na ekire mu kwan ma mukọ ho enti na se nka wo twen ma be ma ne ko ni se nka wo ji achinye pi ma bi nkire mu na me kire no sa so no na nka de be free mu be ba no fi se ya kasre mu wanko ya kire wo ba bi wa wakonso ho aka de wo kan ya je atum nenso ya bebo modian na yakọ ye nana ya bi enchen nti producer befre ya bi nana ya bi na ye ne no akasa ya se waba ahoma no so producer mama te se waba ahoma no so nti ya mana na akwa ba na ye misa no de akosie nana odafo ya ma wa ha o oh nana pacho na what to say oh nana ahoma no nana pacho ti yanka me pacho oh nana wadaro ma me pacho alamisi musa woni wokunu aye wa musa aba fidwe mu ma penche kakra ba na mpanyimfo siesie no na ye pe nhwehwemu enti wonu aye se wonu mu pe ba bi wasantema mu ya na fe wonu ma di wonu dwuma ye nhwehwemu na be se entansa be ma no de bo ba no e be bo no ampa na mpanyimfo hwe ja won kwan se wo mra waso ye pacho obetini aboye nkyire mu bra wonu mu ba ye de na si ye yo mitie atiefo nyina mchiawo na asema wona se asem na ye kan mo ho kwa de nation to kwa be si ha no se oba so de wa ye ready be ma no so aye ready na na sadane de ye mi enu ko so dan ka ba ko mekum ne yonko se wo bi ante no ho ase enti de be ye ne se na ka che be ma ne se onko na kwasi ada waba na oba no kwa de o mabi enti wo wa no ba ni cha me se debi nana so wa mama mabia be ma no bakata asema o ka to so na ye mokra ntimi de ma ye ready se me beba afa mi hwe ni wo ba na ama be ma no so so ama na nche mo ne se sada na de ye konso no e ko ya de because oba no de wo tincha ye be ma no so si nkona na
Because I didn't know where it will be. Catch almost so what they are. Will be able to be for the young side. To the moon yai. That is how I am quite a dear chair. More by or Banos one tells the Bemanos one tells you. To the Baba, sir. And the Debra Mamma Yama. Bemano connect Salawa. It's a banner pod or your saw, Baba. Let them another so baby crowd that has a man I canana. It's in a watch on a Bemanaba or Banos on my only being. Let's find out some no equity. Nana wadaro pepacho bema no ene die mu die niam ben suban ben no da na di ho die potin wo ye oh ono bema no die na die ni ni ono die ono no wo sha me die chede na me wo se bema me die o fa po oba no so ase na komu nyina ko se na oba na na say ah wo die asa ni gwa tante sa to me so dia me die na se kaka kra me die me mpe biem na gere me ho it's one of them and the another try young cop. No, you caught me about who because no problem should be down. Nobody to look at the other test or while no so. And it also said, Debbie, and you got to go in the my way uncle, your cockroach and a kind of crap say. Won't mean cock bow at Jamaica, would be a Nimalubium. I want to go far. I summon a buyer. And the man also said one of those who are digging it. It's almost 3 times so being funny. And a man is the mission of the army. It's an another. I think you get away to win no yakona. Miss Aquarium and Quania easy. And the castle, Lebama, then I don't call Consiada. Let us say, oh, Bania, Cosha, new me. And Obama is a question of Obama's own, so baby. What then you may appear the sofa. What be I see Hano? No, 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 quiet. Then to come again, and easy. Obama in class was the man in class here. And I'm going to be more conclusion or so. And I just say, Uncle, never managed to tell me that friend. Why, I'm not something quiet. Yo, Nana, meaning, sir, you may why che. Which are, I know my Sibra pa. Ah, you bet me a palma same way, dear. What drink you? But I said, I didn't tell me, dear, none of the Pierre, dear. Wabani maybe, the money maybe, then you're more to buff for me up. Yeah, but now we are the resource no akoto. Sanso mo baba bi so so a. Wo no mo nyina de be konsuo no so. Me kwa na fa ho ka nyina akoko di enyo mefa. Na yako hu no kure wom. But oba no de me maje ya me kakra ne se. Se oba ni si tete ye no. Nse na na sa no kwese wakofa be ma no a. On tibi nka setinti a yemu asuo mo ho. Because oba ne de nyame anim ni. No, coming to the software, it's the Mufobi. I'm your Kodra, your coy, no. Your toy, and not just a near be more while, I know yes, you move. But in them, I'm on Tiafi. Aha. Sir, what do me and one maybe not before a moment a bar, but then one magic the acquire and ready. And when you have someone, because the Sadana, your coy, and our banny did, them on Tiafi, or what does a me cat or cry. And the Bobana also, I don't want to super did him. Obana Subacasa, Lala, and Yellow Crack. It's an answer be about the Chanako, while I could come fan on that ball. How many are they know? Because they say, what said the year, Beman was so be a dinner yet. On who proof when Nipaso Catrano. Obana was a baby. In a slam forward, need to be rock room, and to be unfarming. No one knows here, you see a say no Dawson. I'm a call ban on somebody extra papa no. So, it's your body was so yes, I want to be a Democrat Bewura. But I never ya and Tatia Juma. To just send a self one in our town come run day so dear, and another man to be in chatro, no banner soon to be chatro. Yana idea. Now, not so many over has the other than Tatia Juma. Nana, I read young person, a special Cassapi, Yawakano, Yate. Bema nana jinaso kakra na ensamwa wakai ye ne bema no so entwetwe enkomo bema musa ma hai ya na o ma me na apom to say me adom na mo so e boko na adan na mako baby na na hye mo kwasi ada se mo mra kwasi ada wa nko ene benada nso na wo hye se wo benya wo ne benada nso wo ba afra wo yira afra ni nyina wa mfa de na sie oh, Quesiara, down your free by malaria by Takami Panya guarantee and rock pan and cobble pan about none dear. A boy, a whole crime, Quanunco be quite Quajami.
but mafu a me to maame bi a me sponsor na banche na no frɛ sɛ yenkonko tu bi man mo frɛ na na me o me free kwan mu a me ba ya ansa na yi ya me hu me score so a me frɛ ne sɛ mo to so ma frɛ ma hu kura sɛ wa frɛ na wo no da na ye call ye no ye kodu ye na maame no ye bibia according to maame no was no one pese wono ka tia sɛ wono won pese wo ba kwa akoye nhwehwemu de wo koye a anhwe a ye mienu no ba ko ba di ane nguase ene sɛ enu nti ne ba ye vise nipa mienu konto kwa dan ya ba ko de wo ba ko de nim nti ya ba na de ala sɛ ba ko ba di fo na ba ko ba di bim nti wo hwehwe maye de wo kyerɛ mu na na de ka kyerɛ mu de me pese me hunu ne sɛ mo ba hai mo ba ye penche wa mo koye nhwehwemu sɛ wo na wo de ntansa ya ba oba yi wo pɛ mu no korɛ de nti na mo sa akɔ sa akɔ kontokwa e wo ho biem ya kɔ kontokwa wa hen na na kasa sesi a wo se mo ba wo no nso penche kakra ba wo nyo ba ne ntem no nso no amamra ne amane mu yemfa bufuo nkonsuo no so enu ti na mada no wantimi anya wo se ne sei so ba na no mu kasa no wo mi nim sade no waye wonye ya fa ye kwa akɔhwehwɛ ade no wo a wo sade no ye mfa bufuo nye ye koduru hɔ no wo ti hɔ no na wusu so a wusu no obi abo obi adu atem ha wa wusu ntine ko ba ne sama amene ka ma ne mo ko sia na woto ya ne de ya ne ye ni ho oje mi din no oje oba na din na na ebisa wasem gira so ne tie na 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 tu aba homa no so na na ba cho kasa wote wonka na na de ko ba ye ne se ne so oba no besu che se ade na me ka sa me nkoye no hu ya na oba ne di tu ni so se ye nkoye ye wo no kre but be ma ne ntiate oba ne ntiate aha no so mpa bebe kasa bebe eto oba ne de ye ya se ya nkoye ade no na wo be ma no so se tinti ya nkoye eto hwa me na me granta mu se me brebra ma ma ne ama ofani ko kwasiada no ye de aba sa ba pa no ofra gira ba ye no ye hu asanu mu no kre but ye to be nka eto so mo so mbaba de a ye be ma kamera sie so ye nyina akwaye na wiase nyina hunu bi nana meda wase bama Musa hello what's menka me to nka achewo sese ba bi edro no asamo no nokura na mo pe titiri ye wo obai de nanka wono de wo so wonya hwe yeti na no asem de a nanso wo no wo pe mu nokura enti wo ma wo na esese wo so ya brebrebre woni mo yiri ya kakra woni mu ene nsem wo so wo de ato no so enti bu kopie ba bi sa esese wo so utimi comporte wo kakra na hwehwe mu a etwase mpanyifo ye no wo no me ye na wonya ana wo mpa somdwe no ada na mempa asumne na me no wo me nya kwala o na but oba no me ne ade ku bi anta ma ne kwan heda ehia me kate pa ne se nya se kwada me nko meko ya ko ade ya ye pase ye nhwehwemu ma me no dan wo ka se Sunday no ye nko Sunday no me nko amemra sa na ma me kan na so wankasa kasa no wase wono nso so no we soro je mfite kakra o mpese wo nko abekọ na ade muaye no beba nti no pese wono nso wo bi enu ana me say mi oba ne de na mi ne de na wono ko no enhame nana Musa wadaroma sese ne kura ne say daben na obenya ho me ne kura say chino say daben bad ne me panu ne say ye kwa ye patenten mo kura na na ka me pa fremo ade ne dam framam e wo so ye yina ye ne mu yina akọ senka dan me ye sure say dan senka mo ho no mo a ka de ni mu a wada dama de no na de ye adwuma yo o say 2% chese cameras ni akire na ye ntwa na dance emre mu nya sa yes camera kwampo ni akire na mo a mo ho super inu kwampo no senka dan mo ho no mo a nka ya ansa makwa nka ye dan ya nka fifiem no bekoso wo se china ne bo a mo se one day kura mo nsa mo dade na ye yina ya nko ma wo se china ho ne wo ho hello nana Musa mame ebe se wo kan mfamai mu na wo si di pisa wo se china me se china mame ne ka se china ya mra china ya me ya doma ye beko jina so mi sa nana wadaro ma wo enti nana Musa sa wo se china de a ye pon dwuma de yi a ye be ma wote ye nka na nhihye bi e wo bia ne wo hyehyɛ why mate yo yeah that's it alamisi adenti na mpeso be kosiri me nka se sirem no me nko wano no me si minimum fisade a me yeye
na wakase ma ye na me di wachi akosirim omo so omo ya boako o ansa na me so me ye farafara let me see o kan say o kan say o pese o do hu nipa ka ho na wonya gidi nya sa e na be mo akoma to yem o jitu mu so say obi a pese o de ne ka ho bia fa ne ka ho na mu nko na ho ne de na na kro aka say e ho ka bia obefa e ho ne de mu ntimi nyi mfiri mu bekọ na mu mesire mu no so ye ho hyehyeye na mu nko ne mfiri ho wutire mu fita ntia mu anku sire mu ne ye bekọ se me pese me ho san se ntoro na o twetwa gu mu so no enye se na wasan be kan wo mfiri mu wa anum se dia wo twato mu so no enye sa na obi an so so ntibi na ninguase na wodi gu mu ne de me ka se enye me no be ware ne biem me dabi minim dia beto so miansa fourth minim dia beto so ebe ba bio se uja no akọ wa hwan me awa alkorampo de metina awari gonye o awari ja enye o ma 2019 alami 15 na waka chem se me ye bayifo no timinga mu manenka dabi alami ayi se me jaiman ko hwehwem na se wo efia ti wutimi nya mu manenka me u jaiman ka korampo na me jaiman ka korampo na me kai korampo na be ye me ya be ayi de na mitimi nkai bibi kitwa bi obasan akofa aba bise wa nipa san na ekọ no nipa sesan wonim se nipa sesan ba che wano de won sesan de wotie na wotie de bi nipa bia timi sesan me si de wotie na wotie nka wa sesan ka 2015 na obesesan e ma ni se abusiafo enti alamisi ne kwakora ne sense se de be ma na ka no wo se kina kora no a obekọ me so me wa adaje mekọ nti wo so obekọ mu wi a obekọ sire mu no me bisa de to so bi mu wi a obekọ sire mu no yo big mama wadwen kire wasemi yo said the nana kan no em say entokwa de kosi wore de amwa se mo nyina moye madwen se mo kwa wi ade ma abotre na nka wo se be ma no onya e se wo be ma no na wo pa hwehwemu enti na nka wo se de obayi be ye bia wonya ho abotre na hwehwemu no ye wi a afa wo hunu de wo se wo ka ti ala misi de wo so bre me ka che wa ne se bukwa kan no tum na hye wo ho so ye wo ne de se we de ya wanya aka awie nti o se wo hye wo ho so na hwehwemu no eye adwuma na se wo ho besan o se so ho bedi mu na afa ye hu okay baba sofo wadwen kire wa se mi hu na de me wo kan nyina no se mesire me nua alabisi so ona ne ho wo abeka adwa okay e kikire be si ono no so nti mesire ne se de big mama kan no onya ho abotre na eduru ha se de be ya ne ho besan eno ana ye nyina ye bompa ye ma no so se ne ho nsan okay enti alamisi echina da ye pon a ye kofom wa se wonim se fom wo na ewie nsem ni nyina nti ye kofom a ye be ye nhyehyeye ne ye hunu na nanso so de obeka na se china no akwanya bebe mu a ye be hu se de ye betoto no why ti kan wakoma to ye why ye be boa wa ma bibia ye kama why yo arusianti aha na ye de alamisi enkomo no ebesie se de ye nyina yate no na ama ye hunu ye kosi ye enti ebre no so a de be si akire bia ye be ma maso atemi ko eye me case to so mienu na Joy Sego wo free ayija wato ye fie ha Sego no mfantifo di enti ye nyina ye ma na akwaba na ye ni nkomo Joyce ete say mpacho boko bibia boko mpacho ete mfanta mpacho am so mete mfante o yo enti yan kan mfante mpacho no kwando mpacho kwando de membra o kan fanti atwifo ne ntene so wa kire se wo ye fantini a me fantini me bubu mu an makeka bi asie ni ese ye kwa no no all right this ye ni nkomode na de wona mawie me pacho de tie ni se membra ne Mr. Adams okay na onu oba bi tena ho wo kentin kro no o se oje nkombo ne da ye nyina ye bede da o eti ye ni bresem ti na wo de aba ti mesrew ma wani enye den na asem ni ehu hia na ye ni nkombo wai yo onu oba bi tran we kentin kro no na o man tena nche ohwe empran samani ade na oba na ye na ne nya na ema ne twen no nti otwen ne hu wie na afi maame no ode yinsen aba ekire ne se wonye ono so hwe ya na yinsen na enye ne dia nti wanye antum na afi wo mu ana ode tu kwan mu ana ode tu kwan
so tu kwan na chi asem no asa wo mo buka bia to so o mprampram ene ba say wo nua be ma ona epanyina na wo na odi na chi ona epanyina ti wo na odi na chi mpacho buka chire no wo na we last born mpacho enti wo so oba no a wo kofa no oba no de say wa mo ba ne din mpacho ne de na me ni hente me nim ne din Samu. Ti woni mo ba krokro wonim no. Me akwara no ne wo ne de kwaku maame. Enti ene ne yenim. Akwara ne de kwaku maame. Anase maame ne de kwaku ya Fred kwaku maame. Ma na Fred kwaku maame. Akwara ne maame no. O de kwaku nti ya Fred. Akwara ne da bi maame. Ene asante ne na wonte. Saka de o kan ne bi. O se me pa cho empra twe ne mu no me na me ni ha. Enti akwara ne de edin no akwara ne din ne ye de Fred maame no. Ti ya Fred kwaku maame. Kwaku di akwara na ka so de kwaku na na nso nim. Ba cho ane. Yo, na akwara na maame nso de kwaku maame. Me ba cho ane. So awon komo ne so e. Nti e ba ne sa na papa ne de tu kwan. Oba ye no mo de akwara no esan ba ye. Yinse inimu no se na hwana na ye masem ne mprampra sem no. Maame no. Oba no. Na be ma ne twe ne ho. Nti be ma ne twe ne ho na mu ano de tu kwan. Ko hen otu kwan ko hen. Mba cho Japan. Okay. Nti oba ye ne no mo san de akwara ne ba ye. Se ne ba no nti onje no no se akwara yi me wo ha na mo de betu manim na me se chenchena anya me ba. Na mo ko ye na de be nti na mo san de na ba biom no. Na o se maame se chenchena na ba. Nti ye na nanfofo ekokagu me bla na suma na. Ode amemefe eje akwara no. Nti oje akwara na fe one ne na wa akra. We bie shop de ama akwara no etia no. Kwaku hwe shop ya no mama na mesi akobi o maba. Oba ya akwara na egu store no. Emu no ma nyina asa. Store no wa akra fan. Mpa jo amasama. Den no ton den na papa ne ton wanti o de store no ja akwara no. Ties. Kobes e de gu kayasi. Aden. Kobes e de gu kayasi. Kobes. Ai. Kobes e de ade. Ties e de gu kayasi. Ayo. Okay. Enti eye saa na afi papa na dwen ho a o se mfitiase na me kan se enye me ba no. Na me pacho o. Me o de din komo ko wanim kakra na me bisa won sem bi. Why? Mfitiase na me kan se enye me ba no. E na me na afofo ye ya na me je wo. Afi me je wo nso a enne ya wo ye. E kire se enye me ba no. Nti saa na te ye de a enne ye makwa akoye o de enne. E na o de akwala no ko e no mmie no nyina akokwa ye. So mo kwaye wie no mo nkwaje krata na akwara ndi oso wo nko na me bra na akwakwaje krata nde baaye so obaaye ne na wode bre maame no wode baaye a maame no nso se wonye nti afi ekire no oje wie no nso akwara no fra no frɛ na ha no se chenchena a wo papa no no to no onim papa bia wo nchen ka papa no ho bi nti no onne ne papa no no papa no nso ese mo mfre ne biom o se chinchina na papa no nti ene nti na ode soma me se memra na mo nye DNA ne foforo na omomie no abusua ne mra na ono nso mra mo nya foforo na obi a ante ne ho ase ene abedwafo nyina ma wakwa ba na asem a wode ba ya mu odu pa wa kire mu de asem ne mu odu nanso Zabe we mintamu but mamimu kakum yagene ne eto no no anum enti wunu abema no menim se producers gusu a wo no mo epusu ahoma no na wono ankasa age brefi se oba na wa wunim ne din akra no nso kra wunim di bia ka ne ho na de ha me kakra ne se ahyase no di ade na ma abema no hyase se opu akra no ansampo no obenyina mo akwe se akra wanya se Bacho wanya 38 years. My bacho. Sane wonya akula. Ani. Oye den de adwuma na oye. O papa adwuma na no fa na wana na ye. E na nsensem basa ne ntino. E ma o papa pam no mkoye di ani. Yo, wasem wa woken yenkwa homa no so ne Mr. Adams nkasa. Na yentie Every one anum said the assembly city. Mr. Adams, what you and Kaya Moha Insurance 104.5 FM? Yeah, ma. Papa, na pump to say. Ma'am, I'm not doing them on Paibo.
yɛda ɔkɛseɛ no ase wadaroma wonua ba Joy Sego watoa yɛ wie de nkomo bi abɛbɔ yɛ de ato yɛ na so na nkomo no wakyerɛ mu kakra sanse yɛwo a wasɛm nti ɛna ma yɛ pu so ahoma yɛ duru wo nkyɛn wadaroma bɔ yɛ nkyerɛ mu kakra ma na ɛkyerɛ no sɛ saa baeɛ no a ɔde ɔbaa hɔ no asɛm bi a ɔka kyerɛ mu biara yɛ nokorɛ na me nso mpɛ sɛ me aso me kyerɛ mu mete sɛ nea woka no a am sɛ nea mede ne baeɛ no saa mmere na mete Kumasi Tech ayigya hɔ ɛne n'adamfo bi introduce no ma me sɛ ɔpɛ bɛrima bi a ɔne no ɛbɛtena na maame no te kentinkorɔ no n'adamfo no so te kentinkorɔ no enti mesɔre a bi wɔ hɔ a na waba me hɔ na me so me kɔ no hɔ na akyire me study no a mehwɛ ne ɛkorɔ no a na maame no ɔnyɛ papa a sɛ concert bi ba tech ayigya hɔ ayi tech university hɔ community center hɔ na ɔse ɔnkɔ concert no na mkra nkɛkyɛ nso yɛ nkɔɛ na ɔse ɔnkɔ akyire me kɔ aseɛ na ɔwɔ aseɛ nti me fi aseɛ no ana nso no wonyɛ ɔba papa nti meni wɔ agyae ɛna Mr. Adams, what are you? What's a concert to be by? Na concert na se dia dia no ba no ye ma wo ka so wonye papa yi. Aha, me ko no ni mama minu na ti ho. Concert ben ya wadaro ma. Oh, samre na che me am che kuku seku ana bibi ti sa. Samre ni o bibi e fe na kuku seku ahun. Ai concert bi no won from okuku seku international band. Okay. Wow. You mpachonti ukotu so ne mema mienu ti wode na si ye. Ana mbisa ne se na ahanso e o si ne nafofo no woro mu. Na mi se unamfofo no woro mu ana o si ane. Na mi so o ka se wo ma concert no. Na ade no waba asie. No so waba na me de me bufu ye no bigya no ho na me koye. Anu akeke na wodi gina so ka se woni subampa no ana ne ma pisa sisi akire aha anu na me gina so ka se oni subampa papa Debbie Mr. Adams we dey say concert aba na ebia oba okofasie na wabonani akohoma kaka na akoto se woni mema mienu enete ho de a senka enhyeda nye bibie mu odu bia sa na ma enu no mbisa ne so obekwa na na o ti onko onim that is what the BT time kakra onim so braboni a oboninti enti akire wo mu ana na damfo no na meso a medi hu no e ba ye na obeka kire me se minipa no onyem na me se time ben na o se enti o kan ye na nche bia na ebusuafo no ba me nchen na ebusuafo no ba me nchen e na wo mde betu manu on wet two many so enye mia na kwara no enye mia na o se mia wo mu ye ya mangi antumu enaja di two kwan tim di two kwan no a me baaye no ma metene Kumasi biom enaja me bebesi Accra nti wo mu an o te me nka no de akwara ne bre me se akwara no ye me ba no ni papa bia nti o de akwara ne bre me kwani mangi antumu ye kansa na me nafufuo bi saa me ne ba ko wo Britain ba ko wo Australia no mo kan ya no so sabiu wo muti asem no so sabiu nipa de ye mpono enti se ma me sususu se me ba no a oni no onim akora no papa enti no me de me jintumu ye kansa ni madamfo ba ko yire na o ka kire me se da wo de agitumu na me akwala no ote ho no study me hu sa akwala no ye wo ba sani awutie ni akwala no a maame no wakafa akwala no wo baabi e na ode hye wo enti wo de wo pa afasa wo nhwe sa akwala no ye wo ba wo de ne tena wo be hu senkyerene a wo mu sa akwala no sin ye wo ba nso a wo be hu senkyerene a wo mu e na me di akwala na mso okay wo maka amate enti akwala no na me hwe no ano so ma me se wantumi amfani wantumi amfani anko school nti mentoa no so enti egusu no a ye kro no na me se akwala no
or the same. No, so a plan the Quaku Buedi. And then Mr. Senator Quaku Buedino, or ye dear or two needing Quaku Buedino. No, say, Messay or Banner or Manette, Mr. Mempak, Mempen, Mem Aquarania Mebenti, and ordinary to no offer. And this Buedino, a no offer. The Semia Metri the Fufu Bumua, and the Mati, Namsuki, with ye. Into the Munua, and I'm the sign coye. Sam Reno, Namisandin is car. Mr. Adams, what are Pacho, see me a cacra. A dinner, some branois, one of the banner bread one, 1 to a cranny D. One to the D. Yeah, man, to the na sabra no panyifo be na wonum ka ho a wonum di adanse ese de ba ne bre wo no waanye na ne senti na mo anto abafra ne din ha na samre no sankofo no ne nanfofo ba ko de so ba ko Australia no ba ko so wo Britain. Okay, eti abusia sem na make wo ba ne busua ni ben an wo ye dansefo se ye de ba ne bre wo no wo ka se wo nyinti ene wanto akora ne din. And no, Bano, none of what can. Obano, one mobile, no. None of what can. And now, ye can't ask no. Ain't bra bassano, none soaking, Modia, Matia, Media, Mefano, and every. And I'm a diacole, Mefano, National Nami called Japan. Eka Fanyama, me shop war, Abusokan. And I'm a dinner man who be goon. Nem se akola no hwe samre no wani at least this year no the 39 the 37 the 38 years mu no we enti samre no a oba menchen no a me no 21 years enti bra me di niam ni jana no me ba ye no wa ton niam ni na diska no enti me di niam ba ya kra dis ka se me di kra no krani na eji mame na me hwe ya na mso with the me who can come my fashion and bomb motion and me me continue no nti akire ya sa no na me yi ni free ho se me de ne ba nsanwam me de ne ba ye first ne ma me ye be 3 containers me ye no man to anwie na me ja ho me ba na kese wa ton sa ne me ni na me ye complain oh say na step na se ho e ho no ne ma no e di agro enti metete saa no na mso okay me sana ormo ye ina madam so gani bi wo ho tamse wada romo kwadu a wode gba abofra nyina mesusu se se wo fa na saa se wode wutirimu de ususu se abofra no nya wo ba nanso wonamfu binu matufu se je abofra no tumti abofra no so wanya ahomeje se ne papa woto ne papa de di asebi bible kwa me yete oba de sefo no asemti ehono momu de eyesubambo ne de na nso misusu se me de me na hye abofra no pa bomu a wonim se wodi na jade ana woni menya adwene oh bet me no aya adwene so enti bro ya sanu se ya sanu e ba sanu a ne madam fu soja ni bi wo ho o enye hwe wo ba ne wo wase wade anas wadi usika enye hwe na meja no enti ya so se ko so sa 5 times enti achela so anya me koyi na emasem no onyesika no a emasem basa enti achire na sada no a me yese meba no mankra ne se meba fa ko amanfo achire me se ho na oni ma ne tena no we do ho no na oni oba tena sa step no ase ho mu ne sada no twa na summa no nem se enti amanfo complain se me confess store mu so a niam ewo mu na wa ye ne basa nam so okay wo de mate enti mi hwa kwala no suban no a ne mi hu se akwala no enye me ba ne se me ye me ba pa anko ntumi fa sa de wo yi enini Ada so daruma mama mi sawo asemwe ebra wo no ba ya wo no ka che se abofra ne fa ne kwaku buadi no otu ne din fufura na wo fa din no saa oh dini dia me fansa no no anka sa chire no anka sa tu ni hudin ha di ben eche me mi anso no anka sa tu ni hudin na me anka sa me papa di sego nti mi ase school se ne sego no mo premi nti no no so aka fast bin sego
Inti me hu ye no so no nokura ni manka hwe ankyere no. Okay. Enti Mr. Adams ne kura ne say he na wugina wasem pa ne say. Se si amasem ne say mekaye DNA wo saka me hu se akwara ne ye me baninti. Mekaye DNA wo sakama. Eye blueprint. Mini akwara ne ina na ekoye. Ebisa akwara no nsa Samre no was 35 years. And I'm in our call any kaye. Into a kaye no resort me buy no. Nature say, and ye me buy. A one and suki, and yet is idea. Resort no abano. Meaning Nanka Yanko, Nyanka resort, also on the own call, and the Miami Cocaji. To me, Kaji, and one be buying them no. The sun is here. What are say baby a san say ye bre no copy as say e ko na ye tie kwaku maame so so anu asemunti ne possible ne say why ye DNA ye che say abofra no nya wo ba eti wona wugina ana so say wanya ntumti wo pese otu anamon fofo say de onu abandi kakai no pepe no one wan kasa enhu say ni America no say bi o manka ye fake people dia Pacho jina so na ye ne maame facha ye say ye frɛ kwaku maame aha edi a ye nsa ɛkan no ye mo akwa ba 104.5 Hello maame Hello maame na wo ye me ba tra me ho ye na wo so e Nyankopon adaro maame ho ye pa pacho opanyi Adam Sego pacho onim no me ba tra no na check up na no wo That's it. Hello. Mama yete won kapa na me bisa se opanyini Sego check up na da won ne ntem ani die mu me ba cho me na wo abema ba ko ba jo tie Hello tie Mama yete won kapa wadaroma ba cho me na wo abema ko no akwa no de no ko school won nkwala abrim o de no ko ya amani ewie school no wantwa na wo befa ne kwata nkran no ne te wa no ne yire ba ko bi ne tia ne yire no se we jai no no o de ko fa ma me panimu ba ko na so ne tia na wo ye school bi wo baby a nkran kra hefa baby e to ensawem no ne tia no ye so bi wo ho no mo ho ma na akora ne ti wo no ton ko ka koba no ne ti kwa ya no waja no ko baby Roma mimi sa we kwadu a opanyini Sego enti wode beto ye na so ama ya frɛ wo ne se wone wo esai ye na brabo na hyase no mu wa ohunu se suban boni bi ewo wo a wo da mmema sem wadi ma maybe program bi concert bi e fe no kuku seku concert ase wo beto ne mmema mienu bi wase wo kai ni ba so me ana ba cho ai ni ba cho mo do sa o kuku seku no kura wo kan kura mpo minim no Oh, mama, what's it? Nay, agro, akane no na ye die, I say concert. Now, Basi, but two so many mamma, you know, and I was here. Okay, Birbisa. Mr. Chow, I saw no. Ya wo dia kwato no kra de e ho kra de mane ho kra e ho kwada wo boa me concert no kra concert e ba so kra me nko bi kra da ya wo ka ni nyina wo boa me de ma me asam no me ntwa ne tenti bia kra no wo se wo de na ko dia ni na wo se nya ne ba no a won fa no ho na dia wo no kra no ne maame ne maame awuo kra wa no kra no wo no so wa wie ni sikati wo se nya ne ba no ne akola no ge no ne ba wa no kra no wo se enya ne nana no enti wo se me ba no se wo se nya ne ba no a on fa no ho obi maame wa wu eja ne ma ho nso wo mo tiase nya me ne hwe nipa Mami, o kanisa ye de ye hyemu me enu montem na de enti ye di dwuma ne se ye beboa ma asomdwe ne pepe yo aye adwuma enti o kanisa Ghana ha no ewo ma ye wo pede na nso ye so mu a enye ye fi se wo se abofra no kra wo di abofra na ebre no no obi adi ka to ne di bu adi dada hwan na to abofra ne din sa ne ka sa obo no ne sa wade kwaku ne de ne to kwaku ama na me sisa ba ko aso obedi phone no aka akere wa ne baba ko wa ha so obedi phone no wa aka akere wa no de kwaku ama no ono wanyim edin no hello ma de buadi no de kwaku ama no me de to me papa sa na odi kwaku ama no
ene be ma no enkasa Mr. Sego pese obi sa obibi eja Sego mpacho ne enkasa wo so aha nti me pese me che ne se akwala no enye me ba enti ni so wo so ngi ntum se onu so still no ogigi onu so se me ba no a ye na ye hia ye nka ye DNA fufure wono ena onu no ye na obi abehu se ne America no a wo mo America no eye nukre be dedi na obi wo ha wo ni obi wo a nya ne bakra na oba ne de akwala na ahye no se ne ba no be ma no ye hu fia eye ne se fia DNA na abaniti no wo de wo akwala bi show bi na se be me no nti afia ne chechetia ne DNA enti ni ameka ye no man ke ye fake one original na me koka ye no inti so am se won mo nti ase won eja se gonya botre de maame no ka no won twetwe no bi se bia won pene mamo nkoyo ana bibi won mpo de nkotwa ne ti ase nkafa ho nanso etwa se abofra Steven Sego ya wo se se de no wode ama no eso hunu ne papa eti maame nsan kokwaku maame so na me ne nkasa maame hello maame obeka ka wutirimu ye pa Mr. Segwachi no woni be na bia enya nhemudie me ba to da bi o we say me kan the sample wa ko mi no obia entena ho no mi nima de kuronti a aba ni tirimu a ya wo keka sa minim akwan de ko no na wo no nso mi nima de kurasa me ba to wo de ya afra kola ne number no wo ne papa ho nti ba to ya no afre no akra ne de wo babam na nso sansa mo mienu na mo ya career of that child mo na mo kura akwada ni nti dear Mr. Sego e kan say no DNA no wakoye bi na Mr. Sego maybe san wasem bi mami de wakoye ba ye no a ye nyamfa ye ni hunu ye no wose de wo so no kire say abofra kwaku buadi anase Steven Sego nya ne ba ewa na ye gina ne bisa wo nsem bi firi se o sa hwehwe se wo be ba mi asa ye no biem na ye ne biem na ekoto so ema no kura de di se kwaku nya ne ba kwaku ontimi ntina wiase wa bra woni agya enu nti de ma ye bisa wo nsem se wo kaka wutirim bia na wo ne Mr. Sego asetena ni mu no wo sa ne be ma foforo bi hia e me ba to bi ne be ma bia nhia e ni be ma bia nhia na on my name is Mr. Kasa. I just go. Hello. Try me ba. I just go. Ada na DNA no wokoye no. Wa mo obayi busuani bi anase wo ba no. Ne busuani bi anka ho. Sabe yanka mu beda ho fenche mo. Ne ba ye ne se mambo mama ne ne se. Me wadanfo so de ne bi ho. Na danfo no na se mo o kan se bibia maka bia no. No waka kire wo so okọ won ho a won mutumi otumi wewe na mama won mu tais no na ade won ka gini free enti no won mu ka kire ne se di enu me nkonkeye me ka ya na ebu bonu a me hwe no enti man nkonkeye enti bra me ye sa no a me ka kire no no so on nkonkeye na mu wadafo soja fufuru bi ana me ka kire no so wa on nkonkeye sei mia menene beko na yi na akwa akaye aje me say dientina akoda kwaku a wonyi ni se wo ye oba no wa mo busuani bia oba na fem se mo ma madanse o akoda yi madwene ye mentanta won ho na se aba afudi nhwemu bi aba mi kwaye bi na mo nyina mo nya dansefo eba na so ye me ba mahunu mu eba no nya me ba mahunu mu adan na wa ma busuani bia hunu na minim say akola no no wo 37 years 35 years inti on ya akola ntim nim say ma mo ma me amane ekra na me no kwa result no ba won be hu say enye me ba me patro ma mi misa kwaku mame me last question kwaku mame madam Padaro masebe manu kasa ya no ye ko mu ahoma na chia ma ye wa ye radio sunti sebe ya wo beti de oka no bi na wa sembisa bia watimi ebisa masembisa ne se Mr. Sego si wo paso ani abofra ne nyina ba na ba kumase ha na wanso wo babie na ye sa ye hwehwemu no foforo na wo ye mu dansefo ye so ye mu dansefo na wo hwe se kwaku ye ne ba opene so ana wo mpene so ma mi e mi pa tawo
akwadaa no koraa no ɔbɛfa no koraa mfie nan koraa atwam o maame nti akwadaa no wɔse nya ne ba no no a masɛm bisa mebisa wɔ ne sɛ wɔse ɔpɛ sɛ woba bie yɛnyɛ gyina ntam a yɛ mu mmienu mu ntam adansefoɔ na akwadaa no ba bie na afei wɔyɛ nhwehwɛmu no na wo ho san na abɔfra no nso akoma tɔ ne yam sɛ afei deɛ wɔno nso ahunu ne papa ne Mr. Segu anaa nyɛ ne papa no no wodi tum sɛ wobɛba me nyinaa yɛ saa nhwehwɛmu no anaa maame mepa so me yɛ adwuma o sɛ mekasa koraa me wɔ adwuma nti nya deɛ a mɛtumi anya kwan aba nti akora no ma woka ne saa deɛ ne ne abɔfra yi ne daakye nyia wo pii saa o fi sɛ baabi abɔfra yi anyina duro yi mfie aduasa nkono wanyere wadu ne mɛma yɛ mu ane sa ɛsɛ sɛ ohunu ne papa gyinwahye wɔ aba ho yi ɛsɛ sɛ wo na woyɛ baatae wode wo na asi fam na woma yɛ hwehwɛm ma me gyina so ma me na memma ɛyɛ adom ahwɛfoɔ akɔ aba yamma mu nyina makɔ aba dwumadie no ɛyɛ ɔbra dwumadie so a ɛna wani gu so a wohwɛ yɛn yɛhyɛ ɛma dɔnhwere baako no deɛ ate atom yɛde alamisi musa ɛna hyɛ aseɛ wɔnom baayɛ no na ɛsɛ sɛ wɔnom kɔ hwehwɛmu ɛwɔ ɛyɛ nana yɛ bia so ɛyɛ na yɛ pɛdeɛ sie nana kyerɛkyerɛ mu sɛ wɔnom kɔ ɛyɛ no na yɛkɔsi yɛ na nyɛ koraa nti wɔtu wɔnom hyɛ da eti yɛhwɛ na afei yɛpɛda foforɔ a yɛbɛtumi ɛne wɔnom nyinaa abɔ anan na yɛakɔ ne akɔkɔdi ɛyɛ dwumadie no ne ahwehwɛ mu ahu baabi a nokorɛ no ɛda Mr. Segu ma woni aba joy Segu so aba ha ya eba bi a wanya mfie aduasa nkron o kye sa abofra na fe wo hu sanya ne ba no no enti wo hwehwem yeguso a ye di nkobo ye nya Mr. Segu wa ahoma no so abofra ne de kwaku o ma me so ye de ha ye fe ne kwaku ma me wonu me do nyina wa ahoma no so ye di nkomo enti mabeto ye ya tena se na afa tie medi e de Ohemaa Benewaa ma me Mame hello me pasa me see no picture o say wo na we ya bad time as say wo do wo nice from na wo ma wo ba kwaku ne daachi wo hia wo papa ese enye ne ba no no wo no atua ho ka ne bibia no de abofra no aba wo ya bad time wo ba as say wo ba bie na wo be yemu dansefo empokura nka nya wo nko a wo ba nka wo nua ba ma bi enka wo mra na yenye hwehwemu no ne mfa wo mo ye mra na asomdwe mra na obi atiri mu nya ne fine na ne ba to wo de mo mfra kola na musa na nsa na so mfra kola na me jira so big mama ene mami ni nkomo kakra anyway me chia wo awie yi ta woni se akola ne de ono wotere ba bi na wo kofa ne ba ye o enti wo na wo sa wo kire ne papa ana papa na mo ate ase se enye ne ba no no wodi kan koye die ne ba ko a enye ne ba na se be ya wo ye mistake a wa fo wa nka ho nti no o sa pesikan wa na edi mwa ye papa bebre no enti wo na wo sa wo gitum se yo meba na de wo kekan de na che se me nyi wo ni papa o tie me ya sa na tie aha ti sa wo ka se mi sa akolande ono no wo na wo betimi a kire ne papa ono de ontimi nka se me papa ni enti de wo be kan de bedi mu ono no de wo di wi wo sa bre se wo be ye die ne o ma se ena me se me ba chewo akura no ka fa nya ne ba no fie na ikura atwam ti we dia na ne hawa wo sa ha no ho sa na wa wo gidi se nya Mr. Segu ba ma ka ne se na nam so amani abre ne se na nam so amani abre ne se akura no frefre ne se ne papa ne me na me ka ne se onko hwehwe papa na me die anya me ba ne ho enso akura wantu no wa frɛ o friends wa me papa ne me na me say me papa ne enti ayi na okay no enye original one ayi fake one enti wo tun mu time me papa ne ene no ama mani abre na si yesan ye bio me hu say enye me ba no a no wa kire o papa say o papa ne big mama evangelist wo bi kan won komo yi aba Mame no kre fene sei. Kwaku mame na yeni. Kwaku mame. Da. Achonya adwuma bia na aba be yewu. Oba eno ane se ye be twen wo moja kakra bi ni atwen abrafra no so de na papa ne de na wokọ eno ano no. Eno ne be kire se papa ne ba ananya oba. Na se wanya sa adraje ne de a papa no so sa akwala na tietie no no so opese otwe ne ho nti
o so mu say ese oba na bibia tutwa na o so hu sai na kola no so na ni gese o papa me ba so utie me yetio me ba so was so wadi ka akoye ba ko nti ba so wanya akoye ba ko no so nya ba na de on ha no ho enko tie me sika nsa nti Mami abena bempon. What's menka? Ya pata me to nka pa. Ghana ha yede amamra na bu man no mesrewo. Mepese wunya nti ase wo bibi hu kakra. Yede amamra na bu man no abofra kwaku entimi ntina se wa bra obeka se onim ne papa. Se papa yi se de wo kan abofra na fra no ofefe ne se. Watwini mutan a woye ne papa. Wonu so de ka kwaye baako. Yeye wa ha de yentimi nyintum se tetena na de wo kan yensom. Ye no sa nyeye. Eti asase wo maye mu aye papa wo maye asem foforo bi a ede ama ye nya ye ho nti asase wo beba na wa be ye mu dansefo se wa no wa ye busy nti wuntimi ma wo onuanom wo onuamanom wo betimi atu obi amana ba na wa be ye mu dansefo ama ye ye hwehwemu no anya sa de a ne meka si wani dwase woni mba bi akwaku papa wo abna madam Demi kai bacho muda ho. Muda ho pa me bacho. Me da me nya da adin fa mo. Nti wonya akoya ba ko se nya ne bande me ha me hu. Ma we wiase nyina na ehwe. Wudi tumu se abofra kwaku enye eja se go ba ne enye nkrata nto so se wan kasa ofri wakoma mu ade atum so be kire kwaku ba bia wo papa wa na. Ne papa no na mbom ba ahe na wo wadaro ma mami na me hello mami what's menka ne tonka pa me say ne ha okra ne say ba de o sinya oba no ne nya oba no na o tran de ba bia ahe na wo say ni no kan tin kro no ene ya yebeba ho na ye ne wa betena se na ya kasa badi e kantin kro no ene top high hello me ba to sen ya boba ha na ta akola ne so ka ho ye ni hawo na akola ne so ka ho ni hawo eja sego ene ne ba ne nyina ba ye ni wonu nyina beba ho na afei wa ye mu dansefo se ye tu anamon fofo ye nhwemu foforo me ba so ani amon sama fra ne bia amon fra akola ne so no so nka de o ye be frɛ no ni nyina tu de jai de aka no ma ye e producer be frɛ na ba bia wo no ye be ba na afei ato aso ho why na se wonde woni mu ha sipi ada sego ma e ba so de ya ka kosi emu da ho ma o emu da ho ma me kan so o ma mi no ni pepe se enya me ba no e bi sa kwala no hunu a me de ni kwara nam no bi kwara kire me bi kasa me ba obi bi sam se ye hina ni na so me ba no wonu ni aka sa yi mami abla free so ye ne no awie nti aja de be sie bia no panyifo be frɛ wo na hyehyɛ wo bia ye bia gwa kwan wa bibia be kama mati say ebebe big mama sima ba ko pe wadwen kire abena bempoma de wo kyerɛkyerɛ na no den ade de yenye nyame na so bi twa kontompo awu ne ne ya o ye no kyerɛ sɛ akola ne nyame sase go ba sɛ ye me ameti ya me gidi sɛ me ba papa ni ampa la me kwa ne medi mirika hwɛ ye hwɛ la me sidie ya la bi sɛ ni abre sɛ yankɔ hwem ni yankɔ hwem okay what I say because onim ne ho okay enti anti abna de o ye ne de on san mra biem okay all right evangelist ma ba ko pe abna ade na ye ayi chop send there chop send okay ese wadidi ama no anya no dia yo mama no chop send yo chop send abusia for enti Auntie Joyce madam said ye twego nyina waso mu a pepa joan yo enti ebebo mode na yama Mr. Sego aba na fe mpanyifo ni nyina aba na ye nyina ya hwe ne yatu ho anamo ama bibia akokama why said ye kai emu da ho ma emu da ho pa woti ase pepa joan wadwen yo se abra be mpoma wadwen yo se pepa joan no ana maka no da bi onye do bi kai enya de waka wadwen yo se pepa jo omu nyina mra no omu ye de ene no
Saho. Okay. Yo. Yabana was Ebusia, etina a hancommon so babia, yede ego and no. A trade, ye be free more babiano. Yabema Maswati. Me won't come out also me and sa. Ewa Hanum say na. What a bruna, let's say. Bruni be net yes, ya, wodi, a year. Sports are ewa hano. Salina, a good gem, free, be quiet, but dumb. What done yet, Sally? Madame. Aquaba. Every day, then I do them. If I chose, my sim, you say, a China of only be bad, the choir bodom, as until the choir bodom. Now, we never cook a word your minor. Or move few or none in seminim. China for bay. A friend Lyon. Huh? A friend in Lyon. Lyon, the battery, my say. Be Albania 3D, be or the watcher, and I would you want her. Dear, there be. Now we are back and I don't feel quiet. I don't feel quiet quite finally young. I want to be in Leon, 3D a day. Say, you didn't know Mutun when you chrome Cassayim. And teach them by him. And I only try and let a crocodile now. Chemubra Cassayim, Leon. If I show and Cabamani D-Bay. Would have been a name in the Abia the one Cabaman D-Bay. Lee Nana near friend. Would me pay your cromudin, Kawa D-Ben and Kawa, Dawakumas one cabet me the man. Uncle, my friend Blyo. Blyo. Lee Young. Yawa de Blyo. Kadia Mamrade. Blyo. Ah. Now I tell you one trip one. Blyo one here, the Bama. Yanin Comoy. And so move you on, Namin said. There be a day now, no, to me, Jahonimu. Now we a day will be quite one, so China in so be a day. If I show no more tea, a cry a friend Abodom, Neko Abodom, soon I miss me free. Okay. Ana me no moon ye juma. Nana if you mutimuno. Omu pie free friend but ne dwe bia se. China ni no mo ye dear juma. No mo ye galam say. Okay. And now so ye day. Oh na me dear me nye. Na wonye hwe. Na me koton niema. Niema na na. Niema be. Entos na me kokon. E wo galam say site o. If I show there. Okay. What the question man I was told. Na me fi honom ba be quiet. E be ton. Okay. So so na ye day. Mishia no mo bet efife ni ba bonten na mishia no na wo chia me ti obodi bi se seli asanti di bi se ama te ma me twa mani ko hwe na ni because say na China ni na ka me ti mani ni na ni ko ye no fe me se membra ti membra no busa me se fie be na me ti kasa be no di bisa o kan say or try on the phone to say no translate or try the China custom on the phone so no translate ba na so one phone na hwe wo say kin kan na wate ase nti o kan say na kire o wo say o kan say where or the blocky no nipa no one no di do pen wo say so to me kwa de just oh no wo twa wani no a wani ne de ne je tana na ye love at first sight e no do ne to ma me sign say me bra and no call in chain no card dey no obusa me say where stay blocking de na nya papa oh so de o kan no na kan say o say where stay na me e dan na me de to aso na me chain say 1 2 3 no jo bisa say where stay and I also say I mean man direction say me can no ni sa won tia se yinti me bisa onu aka say where stay ndem ni say obisa me say baby am tie ti na me wo wonye so na me pe hu wo je so say me catch say next tree house next tree house what's the next tree house no and to yes I'm the straight now onya fe no we say how are you my dear where stay was the next tree house Enti ho no na mijane ho koye ti enumemba afie no na omomo ka kire me say China fo bi behwehwe me ti na ye me wanwa pa okay enti omu ho anu abesra me ofie omu ho anu aba abesra me ofie na me nso me kosra omu ofie o mbaji na okuro ni mu tani na mu ho na menini hia nem ene na muhi na oni ni hia nem den ne si den o ka kire wo mo ye den na mu ko hia nem ese se obie mo o ka kire me say opem nti o kan say wani abre na bae mboa se de obasi kika nkonwa ne bomu a big mama akura tam no anu wate asia wo tu ye pono ato atwene no
esa wo de ani breakira asem ne mu ne ehunu se de esitie what you say de ya wo ni kohyia na enkomo ban no ni wudi ye eho kakra no na mepeti enti no ane se de ne si da no a wo ni kohyia na no de ne si o ma obribi o ka cho so be ware o de ne bae aware asem ne wanka ba o ka se oni mbetena ewo Ghana hanu na wo ye virgin if I chode na wo ni boy wa wo da ma wo first one no wa wo first one wo kohyia chine no so no betena betwe anti da ne de ne si enye da na amini kohyia just da no a wo se wo mu no sana amini kwa no sika oh sika de no mami be say ebi o timi mami 5 go on so 1000 5 ne de ade 500 cedis go on so 1000 edi be say no de ma wo bi ade bia hu wa no de 1000 amount if I che bi wa ha na wo tre bi on so a ebi a o mami na wo tre be 1000 next ebi wa 5 days and I say 3 days one so my mami 500 okay ka say me too enti be say ya dan na pe ekowie no wo kom obi no mu fi kro na me wo so no akokro foforo so te o mu ko ni de na me nim se China ni akura na tia no nya fe no babo your clients or how she won she sha what it o mu ko de na me nim se e ba bi da me ye me ti next month na me hu sha amba ana me friend no ka kire ni se na no woni ne hana bajibro ni akura no bra betam no bra ya oba Jeno fa ne kona ye ni nkomo ye only oba no de net to de only what de net to say Irene Leon boduo dia na si ya woni da mpre dodo say me ni da bebru be mpre nan e de nkomo na no no wudi ansa no ne wo koda e woni hia wo se Leon ba no be ka se o me kwa no wo ba no be repu me ne da ba ko pa se wo ma ye hunu mu no kre e fiwa ni nim bibia se na me ba ho na no no so ba mi nsu mi fie e fiwa no mo dem ho bi e fi so ma rent house no e fiwa no woni chana ni koda no ho bi ke so wo da na mo koda ni mu bi ba che oda enti ani me ni ho o ka chem se oni mbeta se bia ase Ghana ha no se obi oba no ofa obi no ne ti no enti na woni ne koda wo he e fie ho no ma na msane ne ba ahojo me ade beba me kom ho no ode me ba e ho no nso me betwa e mu breaking day ye ya ebinada me e ba ho enso ahojo me kom de na ho ho na ya mba ebi a omu ba ha omu dos nchedu omu tutu stations tedu omu breaking day brada na omu be hihie ma diju omu ho nkomo tedu bra ya wa nkwada na omu asa akokọ omu site no enti na odi na chine ne ba mu beda hotel bi wa ha na asase na oni ba ho no beda ho ma de chinya yesa akọ ba mene na ntina se bia mene ti da bia ofie ba na mitimi fie enti tere bia na ma ba enti sabre na o hia ne de na waja ntos ne ton wanya boganti no wawie mboa nso na mi se na me fenti ba ko na wo me ho na bia na afiri ne so akoso ne so ti na ma me ne tena aye no yo to wasam so e so ne da mpre do say ben plan wo bo ho ban davi adentia sit abilia ni ti sa obi a bibisa bibisa se bia nse ba obeka se bia wo nse nko na odwene ho China ne wo fra brochira ba wuni ni ba bia da utwa awani na ne nani chi aye ena oyie say na obaye ena akoye no o say where stay now so say so got next tree house osaka next tree house no ano no wawie se na me pe carpenter woni ne hia mpre be nan to aso e enti ho no na omukoye no ana me mante chi na me hu se menstruation na ama na me friend e ka kire ni say me menstruation na mo no say like na bisa ni say like say no bibisa obi say bia China ni oni ni nyina friend bisa ni say woni na ka say like mo say o ka say like e kire say wo pe yo enti fi wa no ti oni ni din komo anu apa translator a obecheche mamu ate ase e na wo friend no na wo di e kasa ne ka kire ni say woni mo ka dai ye bre no am say Lee, this month
the thing don't come. I say what? I say baby in my room. I say I like. No, okay, say okay. And tell me one. I've heard the minimum this send me obi a catcher no. Tell me friend a barrier won't fa. Me friend a barrier won't fa. I've heard they know the me to blacklist. And tea me could see fear and so. If you run a chair, me say, or my coaching in Swayim, Takwan Swayim, if I try. Tell mammy call home, Cosham, doing Swayim, Casan. Such me saying, Crassia Nibin. To Miss Alcon Crassia, one not. O me free home. Tina mamma Hennis auntie. The bar my dream, he said, me quack, baby, I know Mutabaji or my home walk. For say, dear Nessie, Ancassa. Dear Siani said, Mignana Chino, adding my police for say, Unyana way, and what you make come home. Nay, then I'll me a chain, who did there now pine the comfort a day. Me who no na me catch you and say, I didn't think me can broken name say, I didn't think my fellow catcher or say, beer, minium. Na fede me fe obi ma wonfa no say me come into ti me come into na me twi hu bebre hu say e wo say me nkwa me ba ha de a police for ban me de e wo say me de kodan wo mu nti wo ko ye case ni e be che no e de na asi o meja na mane ko be 2 years ni mia na ma sha akra na mane duru sei e mo bia mi ma me ne me papa bia nso nti ase te sei no mi hu nya me nya me ho kra wo akra na nso osane mu papa na so osane mu ma ka wa ba beto oba matwe wa wo ko hye ni blow wa nya obi antiantiafo nyina wa ha wa nya obi anhye ni blow say matwe wo ma na ko hye ni film twede obasane mu era my producer Leon what they also friend Brian my name said the producer say what we push wa homa no e push wa homa no ano yeah bomodi asem baby a melkom e kire wono a wo kan ye no producer ene programs manager e be bomodi na ye ne wo nyina abo ana akọ na ye de akoto wono mpanyifo na nim na fe ya hwe wo na picture the bachelor ai ko hwai betimi ho no ti wa de wo ye beboawo ama wa hunu de na nso de wo ye eye me de ntẹ mami yes Debbie, I don't want justification me pese wo be de wo ye eye bachelor de sa absafo sade enkomo no etie no sa pepepe na yedi no akwakodru Leon ya Selena de say obefriend Brian na ne ba no nso wasu ni Irene Leon wayira wakodin sisem afa ne ho adwene fie mienu ni ya yegusu ya yehwe no big mama sima ba akoka bibi e na ho ye de bachelor ahu de galamse sika do abewi se nyame anya wadom ama ya hunu Leon akole wa boso nipa hwenso na fom nti me fa kwa akonya we to wi manyina okay maba wa aba mo masika di manim ese mabrabo se Leon oko se nyame anya adom na se ehuna akole na obema na brabo asai mama what was so na Irene oba no de say Irene oba fantuma mame peja de da ya mame da bi wo de wa bra be fa mame ai bo de ajai acho wo tine wo kakra bi na peja mame said na mo braju medie so ye che ntoma no pa yegusu aya ye che na wo ba wasem no wo kan empanyimfu akampanyimfu akoma free general manager so e be si form ye ma wontoman ntoma papa de nti e de ma won se afutu e de ba ma won e bia no fa ye nkai du mu fa ntoma bia no wa kai se wo de asem no ba ye tufu pa na wa fa bibi nso afirim na emu e sefata nzo mpanyimfo be boa wa ma wa hu bra fa so na be ntoma no bra ya de be ntoma no be ye boko ne so aha je what I try some na je aha that's ede na wo be kan kire mpanyifo nda mu nyina wase se munim le bia na mananti aba munim na mahu mo bu mase mam de bae mahu mo na mo de achege esum bu se mi ankasa mi ntimi nto
na mo dia man yo mi sham trase na ye be eba so abusu ase de yedi nkomo na duru no panyifo be bo ana me yakohwe China fo panyifo no wonu me na kumase a na munim se obadwumadie so de eden a yedi asem no hu mwaye ebeba na bere yi mu de me pacho eye Omes Charcoal ni toothpaste ane ne lemon president yi ana me kan fo na me de ama wudu dwa so a me srew enya na de enti ya na ma mi pagya de kire won se wo be hunu ahyensode no wo hunu na husuo no na wudu ba bi a wetimi enya bi ato eyi si mu nka wanka wani nyina ntokoro da se no mu nyina no ebe yi ni nyina afiri ma ose no aye fita na fe esen nam no nso aye den ti ba bia wo be wura bia wo se wo pe Omes lemonade charcoal toothpaste anaso se wo pe Omes original peppermint charcoal toothpaste no wo benya bi mesrawo Ghana ha ba bia wo fa bia no wo bisa wo benya bi kuma se de me pacho ye wa de Cutlass dan no emu ye ne Solid FM ene di hwani mu afa nso kegete Dubai nso wo benya bi ewo ho pharmacy shop bia wura mu bia bisa Omes charcoal toothpaste wonum abama wanya bia na my didi juma no 0244710306 0244710306 obetimi so afa was 0243814661 0243814661 sanso enna ahomka hit patch ne de say mo amunim dada ebo adwuma ye pa plaster no edi nuro no bebre agu mu abebe e oya bia wo de anasa wo de tale ho no ma 2025 die no pain obia ni wa wo bete eyaw asheta wo Ghana ba bia enu tudru nka origin chemist ubenya bi art farmer DM sphere na fe SAP Health ubenya bi kuma senso dani farmer Alpha Dio Panacea ubenya bi tamale Malarigo Pharmacy takrade ebuwa kwa bisha wa ubenya bi ewo honom ya number edidi juma no 0248509003 0248509003 betimi so afre 0546444192 wasi feel heat no obetu ya woni nyina ase na wodi ama tap send the see enu amwa ama no ne mesremu enu ane sa wo download tap app no na fa wudi seka bia to first transaction no ubenya £5 na $5 bonus the abema wanya ni say promo code no ya na wudi Insura FM na wudi ebeye tap send say papa no eno no wunya bia chese wawie eno ane say wutwa to wodofo ni musisi ama ne nsa aka sanso na flower kit de say wo mamofra wonum to nwa ye moto wonum beda na ho ya chese boni bia emma wonum achi won betimi ada ma wonum adwo mo a wonna no asore aba besu aya se ne to ho afo da bi diaper na achi nsuo ye wole yese no be chi nsuo no akere pa e dia mawo ye number ye didi juma no betimi afa no obefa dodo no akotu open no ankwankwa so a obetimi afa was 0243 033033 0243 na wabomode no waba be pebi sa so na eye ni tissue no na ye nyina ye ja handkerchief so achi nsuo pa flower tissue de ya gia tum pa ya wunya bia wawie kitu bi na so bag mba bia bedu bia wayi bi na de abobo wanim na wo na wo kro no eno nti betimi afra ye e was 0243 033033 na waba na Ji edwedie nkratso yi atum. Middle. Nanda na wote ho awaya stiff sano. Ono kwano no. Jama wa bre. Akos, seni ya mensane menemu twetweme no. Emo ye titiriti. Mentumi mpo nsori. Ho na enwanwa. Enwa me freedom buy na me ka kire wo se. Mato 3P garlic mixture ba. Enti numbi ansa na wakoda. Me hu ya ne se wada. Se wano. 3P garlic mixture. Ane 3P garlic mixture. Ema
moja edu mwafusane no eche natural garlic papa bi ene edi aye aha nano na madam Fukofimpo ka kyerɛ me sɛ he work natural hair fofoɔ bi biduro bi ɔmo de aba yɛfrɛ no 3p garlic mixture na amanfo tu ɔmo atu agu so no ɛnya sɛm ketewa 3p garlic mixture wo kotodwe ne waposo na asɔre a wo complain no sɛ wonom 3p a ebegya ne sɛ hum ɛduro yi ɛnya ma pemfoɔ ɛma wɔma nofo anasa nkwada wonya nyamfie dumienu FDA agi adwadie nkratso yi atum 3p garlic mixture yi wobɛnya bi wɔ mamu pharmaceutical shops and herbal shops nyinaa mu middle nanda na wote ho a wayɛ stiff saa no ɔno kwano no jama wa bre akos sɛnea mensa ne me nan mu twetwe me no emu ayɛ titiriti mentumi mpo nsɔre ho na enwanwa ɛno a me free dwom bae na me ka kyerɛ wo sɛ mato 3p garlic mixture ba enti num bi ansa na wakoda me hu ya ne sɛ wada sɛ wano 3p garlic mixture ane 3p garlic mixture ɛma moja edu mwafusane no eche natural garlic papa bi ene edi aye aha nano na madam Fukofimpo ka kyerɛ me sɛ he work natural hair fofoɔ bi biduro bi ɔmo de aba yɛfrɛ no 3p garlic mixture na amanfo tu ɔmo atu agu so no ɛnya sɛm ketewa 3p garlic mixture wo kotodwe ne waposo na asɔre a wo complain no sɛ wonom 3p a ebegya ne sɛ hum ɛduro yi ɛnya ma pemfoɔ ɛma wɔma nofo anasa nkwada wonya nyamfie dumienu FDA agi adwadie nkratso yi atum 3p garlic mixture yi wobɛnya bi wɔ mamu pharmaceutical shops and herbal shops nyinaa mu middle nanda na wote ho a wayɛ stiff saa no ɔno kwano no jama wa bre akos sɛnea mensa ne me nan mu twetwe me no emu ayɛ titiriti mentumi mpo nsɔre ho na enwanwa ɛno a me free dwom bae na me ka kyerɛ wo sɛ mato 3p garlic mixture ba enti num bi ansa na wakoda me hu ya ne sɛ wada sɛ wano 3p garlic mixture ane 3p garlic mixture ɛma moja edu mwafusane no eche natural garlic papa bi ene edi aye aha nano na madam Fukofimpo ka kyerɛ me sɛ he work natural hair fofoɔ bi biduro bi ɔmo de aba yɛfrɛ no 3p garlic mixture na amanfo tu ɔmo atu agu so no ɛnya sɛm ketewa 3p garlic mixture wo kotodwe ne waposo na asɔre a wo complain no sɛ wonom 3p a ebegya ne sɛ hum ɛduro yi ɛnya ma pemfoɔ ɛma wɔma nofo anasa nkwada wonya
months na je se woda wonan no asɛe ano no obi tumi kwakyiri obi nan obi wie na nan no baako aye tenten asene baako no wasan kotua sika ama no biem osi ye kobu akokɔ nan mu osi ye koye de obi wie ni nyina nkosi aga asɛm a mepɛ sɛ nnɛ obi a wɔtie me etie ni yie ne sɛ ye wo Kumase Atonsu Agogo ɛna kra ye wo Spintex Road 18 Junction ye de abibiduro pɛ ɛna ye adwuma yɛmfa burufuduro ɛne yɛmfa bibia na yɛ adwuma yɛde abibiduro ɛne yɛ adwuma na no kwasam sɛ abibiduro a yɛ nananom de maa yɛn a yɛto aso besi nnɛ ɛda so yɛ adwuma firi tete besi nnɛ sɛ nkurɔfoɔ bɛkaeɛ na ɔmɛdi adanse a baaba Ghana ha anaasɛ Kumase ha anaasɛ yɛbɔ baa ho dawuro no ɛboro mfie du ɛwɔ afidie so bebree aba nansa ne nanan wobɛhwɛ no wohu baabi a wɔwɔ because wakɔsɛe wɔ bi nan na pressure ne ade ɔde ato wɔ mo so nti bɔkɔ na ɔmato clinic no mu nti ɛnɛ wo a wotie me mebɔ wo kɔkɔ aka akyerɛ wo sɛ woantie asɛm a yɛkɛnya na wokɔtoto wo sika anaasɛ wokɔto w'anamɔ twene baabi a wanhwɛ yi a wo nan anaasɛ wo nsa no a wode kɔɔyɛ no wahwɛ no woanyɛ no pɛpɛɛpɛ ansa mfa mma fie na obi bisa sɛ Dr. Baa number no number no yɛ 0244 988 004 0244 988 004 yɛwɔ Kumase Atonsu Agogo Atonsu Agogo station wa odi oduru ha akolo opani obusa ne se o ko ba so yeye obi ya be kyerɛw na usa free Kumase nso a ye wa Accra Spintex Road 18 Junction uduru taxi station for no wa ka kyerɛw mo se o ko Dr. Baa aso yeye Baa no ye spare no BWAH ye de no Baa pɛ Baa aso yeye obi o ho bia do bɛba na obi ko ka kyerɛw so obi o ba bibi ne ono nso ya ade te se Baa ka kyerɛ ne se wo de Baa na wo firi ɛna wo kɔ Baa ɛmo obi nkotu mfuturo bi nkogu ani ɛma yɛ nkɔsɛe wo nan na Baa de yɛ de abibiduro ɛna yɛ adwuma yɛmfa abrofuduro bia mfra yɛ ni bibi bia yɛ abrofuduro ayi bia wɔ yɛ so yɛ na ne obi tie me obusa sɛ enti Dr. Baa me kon yi a atie yi anaasɛ me kon ɛyɛ me yi ɛno nso so betumi ayɛ ama me ana ma me ebia ɛnɛ ɛyɛ wɔ kibrɛmo kasɛn no etumi ma wo kon wotwa ntwa etumi ma nsunsuanso bebree ba obi wɔ hɔ na ne to ase kwan ne to ase nan na etwe no na sciatica nerves no na oyɛ de ne ho bibi enye yi a mesrɔfo ani kyerɛ Dr. Baa so yɛ pɛ ne betumi aboa ne etu saa wo hawo na amane obi tie me ne ne kotodwe ɔnam na esu kekra ɔnam bibi ketewa bi kura no wate ahwe ne srew enye afi na wusua nante akyɛ but hawo ne amane bi aba ne nipadua num anase nkase num ɛyɛ Dr. Baa pɛ ne betumi ayɛ no waboa atu saa wo hawo ɛne saa amane na se ɛya na de be ya me ka kyerɛ nkrɔfoɔ sɛ ayɛ bi da wo hɔ a nyame bɛ kyerɛ wo de ne kɔ he ayɛ bi da wayɛ bi da a ɔyɛ bɔ ne din abɔ n'aba so wiase sɛ nkasɛɛ ne nnompe deɛ ɔyɛ number 1 wɔ bibidurom na saa nipa wei wɔ hɔ a wokɔ nyame bɛkyerɛ asa akɔtua sika na wokɔ na nyame ankɔkyerɛ a na wokɔyɛ ne dɛn ebia wofie bayifoɔ so koraa nyɛ maame obi a wayɛ bi da afiri tete wɔnnim sɛ neɛ yɛyɛ no na wo wofie nyɛ yi wo sɛ me sɛ kɔtra yɛ ahwɛ meserew woanhwɛ yi a na neɛ ɔde bɛbrɛ wo no ankɔ yɛ asam papa na nsɛn yɛ aberante bi a ɔbaa yɛ aso yɛ ebire bi a ɔbaa yɛ ɔsɛ ne nana yare nti ɔno ɛ masaagye ne nana owie no wabu ne nsɛm abu ne nan mu ɛnyɛ sɛ wɔhyɛ da ɛnyɛ na adwuma because onim sɛ ne yɛ so nipadua no mu nti wo baba so yɛ a yɛyɛ physical massage therapy wɔ hɔ obi wɔ hɔ a ne nipadua no ɔmpɛ sɛ obi abɛso ne mu nti yɛwɔ bed ne nneɛma wɔ hɔ a ɛnoa bɛ massage wo ayɛ biribi obi amfa ne nsa nsɔ mu ɛne yɛwɔ ne a yɛde nipadua de ne nsa ɛyɛ yɛwɔ mmarima ne yɛwɔ mmaa wɔ hɔ ɛnyɛ sɛ bi a woba na woyɛ ɔbaa na asɛ wohia ɔbaa yɛbɛ ɔbaa bɛma wo sɛdeɛ wopɛ ne bia no wobɛnya bi ama yɛayɛ ama wo nti Baa deɛ ɔwɔ hɔ sɛ wɔapɔmuden nsam nti yɛda a yɛnna na bia yɛ meka kyerɛ nkurɔfoɔ atie me firi akyikyi no bɛnkyɛeɛ ne sɛ na bia wofiri takorade anaasɛ akyikyi bi na ɛba ka wakoma to yɛm Baa so yɛyɛ wɔwɔ so wɔ hɔ ɛyɛ na obi yɛ n'adwene sɛ ne nan mu bu a na ne nsa mu bu a ɔba hɔ a ɔnyɛ baabi nkɔ na ɛdeɛndeɛ dabi yɛwɔ cases ne bi wɔ hɔ woba no ɛto a yɛma womfa nkɔ fie mma yɛbɛka sɛ da hɔ na yɛka kyerɛ wo nso so atie
because of 9 mubu na se se ni adana si akoye no ebi wo agi se yehye to ho okay enti yehye to ho na se wa ya yekoye na wo kotre taxi mu na ekwo nwanwan wa wo beba no 9 ne be chia enu nti ba dwe no no mpese nsunsuanso ne amane bia beto wo nti ya yes anu manyina de amaw se be ya wa pomudin samo no ebe wie peye ma me no obi tie me ne ha wo nyina ye kompo yare abroni frɛ no gweta odi achini wakoyi operation but still asamba ni nyina na se saa yare no nsunsuanso nyina ye te se amaman ene wo nipadua num enti se ba na ekoya a esan yera no kwan pa ebesan ba but ba tena se no hu se no se nsunsuanso ni ohawi di a ene ade ni ye adura ye de be fra aduane ya nipa ni bedi na saa amaman na wo ni system ni mu no ye nkiri ni nyina onyankopon adom efirimfie o pepepepe wo ha aye na nanu mudi ye adwuma nda ye nso ye to aso no emferi ye da wow obi wo fibro yare sebe yo wakọ doctor say eye nketo antu oyiye mesro ntu wo tena se ama na nyini abeda na aponkyere ne ana da bi eno na se fo wani kire ban so yeye na bra ye be mo wo sa duro yi bi onyankopon adum ntinketenkete na ewo mu nyina be frim enti sebe ontunsanso na anka de be ba ye bwa koyo operation no ni nyina ato ebetumi atwa obi tie me ne die yi hania odi achinchini chese wo hunu ne a wo ye no ho eno obi a wo tie me ya stomach ulcer eye yare bone ma wiase me hu yare a edi nipa nya a yuro ho te se osa yare na aduane eka wano a eyasam wodidi me eyasam ekomode wa eyasam na ma me che se wakọ party papa bia wani age na wo yure be fi wo na akote aduane no na mako wo mu a asam ato chese eye wo hawo ne amane ma chese wo dwene ho a wo nte ase ba Dr. Bandi bosome baako etoso na saa osa yare ye di atu ase e de amawo na me obi ka kire wo se osa ni adura ka kire ne se Dr. Banse wo trofo na wonsi a wo yare safo a wo se aduro bi ani ho ene obi a wo tie me asama me ka kire wo nyina ne se ban wa ni daso a o de amawo na ni daso a ye de amawo nyina ne se wo na wonya nwuye a mo kire ma anya mfa wo nkosha amena mu ana se on fa wo nkosha adaka ne mu ntu mu no de ani daso e wo homa ani daso e wo homa wo ne se mo kire ma anya be fa wo de a wo ba ban aso ya enye yie biem ba se wo te ase na nda wo te hwi mu wontumi nante ukotodwe stroke yare na aka wo wutwa wo ho entwa wo sore ensore wo ya wo ho hwi enye yi a ani daso kese pa e wo ho ne se wonya de wo nan si Dr. Banso ya ye betu ne nyina ase e de amawo ene obi tie me e twere yare ye yare bone ya chese wo dwene ho a wo nte ase da wonti ase na no madam fo bia o chese ekoto no na ne ba one ne nam na kolei chese wo yeden yo klim chashe o chashe o ko nipa mu a platform kese akolei to na ne na no emman nsuo sei maame se bia toa ankoto akola no ntwene e bia wodi na chini akwa asofofo ne mpaibọ so ba sele da so ba ne eti sa ne se sofo na yesunsu mu de awie ba hona mu de ne de eye Dr. Ban adwuma enti se wo san ba ho se sofo a yesunsu mu de no sunsu mu de ne de mara mu na ye konfo na ye wa ya de but hona mu de ne de fabre ba ne ntu ase eye ni nyina na sebe sebe ye abonsam yare enti sa sunsu so ne sa amane yi etowa fuani kire Dr. Ban aso ye ye number ni 0244 988 004 988 004 mesi ye wo Kumase Atonsu Agogo and Accra ye was Spintex Road 18 Junction me kire fifiri he kosia me nkomo bia wo bia no me kwa adwuma mu enti bra be sia me nkomo bia wo bia no na ye ndi no Nyankopon be fa yeso ama wasere na wo kofi ye nwuma obeto wa ne se bam there's a Dr. Ban kasa na yatene nka no aye nwuma wo de be kofi no eye bam nti bo mode na share doctor wa Atonsu se de wa kire ndu na onya bisa enye yira kwan number no nso na ya bomodian na ye de ama won no ena network no me fam ha de me phone yesu de is quite disturbing but
Minim say me papa mo no ye beken kai comments ni bi na me ma bedwafo akwa aba biem na emi say me wo big mama so ya na big mama e kasa na fe yenhwe na yentinsi mu e wo telephones ne so big mama na wanugu nkomo so akosia amen me ka China ni akole yasem medical ne say the China 40 akole papa ye be hu no almost say na omo nyina nim ye baako sa no kwasem say nti wokọ wopa wo be hu say woni so wakohu na chene pen he bom pae wo na chene pen na efutu a me de man se emma ye sisu ye mma ye ni mmiri ye ni ayadwuma wodi kan wo baako dada o okay wanya kunu ana wo koshia China ni sika no de ma wonti ese wo hu de abewie o se nyame anya adom ye hu no a se wo be rezi akwala ma na be ye yie no enya yizo se kita baba ko o se kuta baba ko sabio hwe no ho a wo de te ha wo akwa wontimi hwa wo ho ana wo de nkwala mienu wei aba abeka ho enti ye maba wona esi su sese no ye ma ye ni ayadwuma hia ye okay oba ade ade wo wiase se oba wa wo sika gu bag mu na wo beto obo asra be wo ma na wo be rezi wo mo me wie ho okay me ba over ba the toso no say tell me akoma okay sabe ya ebia betime Matias ti ladies first nti me sa ko lady gold so lady me makwaba me also me so mechia etiefo ne ahwefo nyina said ye kan obey or your bold pa sabi ye mrante ne omo ye man mu kra ene no da ukohia omo na sabi obi a wonim no da foreigner cry just said ne color cry so yeah different from wo de what you tuntum pa ne tuntum eda so pa na wotimi ko hia broni a wonim ne da ne kasa cry e den se one ne be communicate timi ye bold ne koda no efa ma wonyin sen na wo begina aka se wo hu no ne ade how sika said ye kan ya sika nti mana ne sabi youth na aba no omususu mo mani embri sika de ede ya wo ye adwuma wo benya bi na yanyire ho ne empa adwuma den bi ne emfa ye brabo enye ne yenya se ye di sika ni bre ne ya dos nti na youth no omase hia na ehye because uhu sakawa we chese emano adwaman bibia ye sika enu titem bia no ye pese ye sai ya brabo ntem ba ni nyina musu wugina na aka so be ya adwumaden a ubetimi a make life simple for you enti enwa ba ye futuo ne ye de be ma no say ye hu yon lean o se ho ahwan ya bra wa ha me pa se wa ko ma ne sa di no adenti na also dey ne be compare ya for chese me ti wona hye me pa wa nya bibia say ya no yes CC we dey amfaye na wa nya de wa nya bibia say ya huna ma ne ya for nya hwe ye be fa ne sa so say bra ya nti ne ye be hwe kwan ye be fa so ye be hu bra ya na ye de na hia okay Evangelist the Graft Ohemaa Benewaa. Good afternoon. Yes, madam. How are you? Oh, I'm okay. And you? I'm sorry. Okay, I hope everything is all right. Yes. You are looking great. Thank you. Okay. Brofuni tribi mo. Me am hu de akoni nya. Mama, big mama blofu yes, I didn't. Ma menko ayi so ma fa China ni ne dia ma menko. Okay. Get we not here no. Ablante be fen ko kumi o se ne pe wa mpene. Ko. Get ni fie ni na ko kumi fie ni. O ye get we la kan no ma sem. O be ka denge wa mpene. Material o kana se pa. Sha. Gana ni sia ni nyonko Gana ni a. Se ne pe. Ka baby on free sika wo ka dia wa mpene. Ohun tan ko nkofo dia no. What's I want English? I don't know anything in Nika. Nursery house. Nursery house. Yes. There's a channel for nursery house. Yeah. Baby, now what you do for the pet? Oh, pebble away, papa, your day. What be a job would you say? What was your papa? Say, papa. What Shakolana to that? I think about bush of a quad that and in answer. Why are there? Oh, be return and you know. What's in the dean crowd? Lyon. A dean, you know, you will you, and you will you, and you will how.
Cheche me. Liu. Ana Liu. Oh yeah no. Okay Liu they say they papa dey na ko no. Liu dey there. Liu no na ni no omani no esoso kakra. Aha. Ana Liu no omani na keka fom no. Ana Lili no omo nso no omani te say half cash. Interpreter. Interpreter na begina gate na no watch na say road do asana. Hotel. That me you come go now. I don't know so say ana. Ana man so here ni say. Na say woro. I don't know. You gonna form man. What is that? Some. Come me again we la one penny. Not turn any small boy at me the lie. O man no turn any sick of the money first o man 1,500. Na get what you could see. Hey. No. 1,500. To turn any who say sick of the man. Eh? Sick of the man. Unya nipa bia we nipa bia nka obetim da hwe ho. Ko betimi asie bi kra. Me say okọ ayi manso a. Manso de the next 20 years kro no ba yet South Africa no. Abaya after from one. That will what Tom category. And I'm saying China ni or say Hana China ni. Me papa ya China ni we daneko. So to me sakolani broni Ghana hanso ya mu broni. Ghana for man ayam and te see am no ka say. We be no ya lion fa. Just so do numa. Nanso China ni ayaya na fa. All right, evangelist Mesa Maba was so ebiem na said you see body Leon ni Lihu no and it was a lady Leon Anna Lee Anna Lily ay omono said you musiti no asana kasa what kaka oh mete kaka ni anko na me hade o da bi no unim kan be da na me no wa me mete ba mitimi nka me mete o ye be ka bia mete ye be ka bia mitimi ate ache mu otwi lifia I say we any upon the baby do I say oh. Yene eye adom ahwefo ebedi ntitemu na fe ye mame akua asom ewo ho na fe eye senior wonu mu atwa na nya abotira pense mu na fe ya fa mu futu ntimi srew enyi afidie no emfri Adum TV was oye tie mame akua beba besom ese baze and I also ese baze aha I enche Adum TV ebesom na ansana no me makeup said the woman name ye Lily's makeover and oye menim kakra ye e ma me pacho udu Kumasi mall opposite ShopRite wa royal hair inside wa and a Lily's makeover wo baby a wo fie o friend obeba birthdays I fro ni makeup ho twa pa eno tinye no ko oye tire nyina so e ka ho number obetime nya Lily's makeover wo so no 0240 725287 0240 725287 ye bekwa homa no so enche bia na fe ye ne yafrefo no adi enkomo kakra na DNA na sem na abra bempoma de no 1 minute na ansana ayewe akosia DNA na sem no maame na nkasa wanyi ne honni ohwe na action ne nsem keka no a wutimi se nyep misase go ba okay because misase go ba na to on say Osi nye ne ba na omfa no. Da bia pa no pere papa. Adenti osi nye ne ba omfa no. Enti se wa wani abere se ye no kura na wo ka de a. Wo be ba me yaye. Se ye mi se na minim se mitimu fanya okay si be na me wo. Enti maame no ma wo ye ne chese nya misase go ba. Enti oso ba na nim begu ase. Sana me ho. Let it go. No kwasam said the mama kana maame ne kasa yim no kasa nya wo nsa ofambo nti de tie nya ne tese no kura na adadi dada. Enti we kura me said ono aka o se hu hia mpo se mo boka bia na mo kwa die ne enti di ono wa kasi so enti Mr. Sago mani ha no hu bebre kura enka so because ye omudi
pacho say akora ne so ha no de ne maame ense kire ne kanche ne se onya papa ne ha o sanse papa ne nya ne papa no na ebi a ho kire bi a na ohun se papa no ne nsam wo bi enu nti na bi a na o hwese papa ne betimi ahwe no na bi kro abefa ne bai ko Japan ho na wabo abranted ba papa no so ohun se abofra no ne niye ne subi ense no na ono aso ohun se nanim kura so ensanse no enu nti na o fa kire koye ba ade a papa no wanya ade ne se o koye no na o san ko mama maame no ka hu bi na o munyina because anamontuo no enna bi a mama maame no so di na se bi a enti sa enti I said the ordinary enti no say omra ne nya boko ba maame no papa no pese o chese se no maame no ne kasa mjidi se o te ya o kasa nka sika no we mfa kakra na no so fa kakra da bi papa ne o tua o so bebo no da bi o kasa wo fo no so memete ne sa o se maame na ready se o still on jindi dia ono mfa kakra but o ba no so menya sho se o benya mpo enti ene o be bato agu okay maba evangelist so and so mama signing off for Adum TV nyakopon e adom achena da foforo a awrade ode bedom ye na obradwumadie we still counted ye be ye adwuma enu nti mesrew ya wo ba fashion trim say wo be pe solution ye boa wa mo nya wasem no a wakom no humuaye eti mfa asem no nhya wo na adwedwe kum ni pabra panyifo wo fia ye nyina mpo ne ya na ye de frosro ha wonya beduru ha etimeka bi wo fom no na fe ya boa ma obra no aye bo no ya hyemo connect me abobra na di nkonim samuel hu me bie mu a medi de Ohemaa Benewaa nyakopon de enkwache ya achena ye besan atwa ye dwumadie no so right abusia meko evangelist so na so said ya homa no o de ma me mount o de ne free mu na fe Oba Benewaa papa Mr. Tego maintenance. Oni Tego. Sego maintenance. O dabi ni anema bi a woye no. Oya pese oguma me na anim ase. 40 years. Na o abema no 40 years. Na dabi o na 30 years ko da fom. Papa panimu ya de nyi so asho. Wa 30 years. Evangelist. Dabi mama. But wo kan wo de no. Ntimi ana obo try. Papa panimu me am tia kura no tumi fanyin sansham just one day 30 years padu na papa ne bonu munya antenance o ana wadi mister musika ana mde ne ko ha no wadi ana one ma entinya no dia ka be fan sa chimiye papa no wadatum tigana mra etetere ne se ne ba you have already accepted from day one and kasante no de otimi nka ya dia na nke de bra wa na o ye dia ni ena yakola se yefun ko etimi dia ni papa no waje atum se ne ba because oni baba ema ana waje atum na papa no abranche na de bi a wo ye na mama menka we nkyira mama say ayu ahoma ye fa say we na obedi Mr. mama won abrochi from kwade omo bochen bibia emema na gu abrochi no say ema no je hihye omo ani abrochi ni bi obefi abrochi be ba obehwe oba nanim na otu se we hwene ha we anim ha so fete oyere okoye so na mo de ase wanse we obese ne wo fa me na ma wo me ba me wo 40 fie de akose ne side genetics genetics autography. So for them guys are autography. Autography. Them guys are science. Yes. Them guys are science. They know their science now. What's your essay? For what? Autography. Autography. No, you're doing. And only you said you're Obano. Ono da ye no nso na nwe no san no for sa ko da ana fa abusia for evangelist me ba ho Mr. Ahoma no so ya she abroche WhatsApp line no 0549 801751 0549 801751 eno ye ni anu ma mo amano ne no na ha ne 03220 8358188283 Yankwa Homano so na yentie uso adwenche. Hello. Yes, ofufra ba. Hello. Hello. Me no mbacho udi ni baby akasa free. E pa cho sofu metal work tabu mase. Sofu wadaro ma yenko. We dey mega say next tree house. Tree house. I will awesome. Baby, I can say, you know, Mukatiano, I know I'm pretty too much. Since I never acquire Mika, so pretty much and said, I shall see no, I'm one country of Biao. Now, so I better say, a new year, me on pet. No one will say, Chef and Woho. I don't know.
Yes, you know, fancy omu efo. No mun cheche break. Ade ba ko say on say set ye de bia unye ready a unko ho. If say unye ready na ko hu pe ebe kamia I say we no nsa hye abo a chichide eto obe kamia. O kamia nso ni yi no pa de. Ye say bia chichide na de ben awu. Na answer na chichide so be wunsu no. Na won say de be eye atwa. Enti share 104.5 Nyankopon hira mu. Amen o. O da bia da djuma pa mo bo edema amama nyina. Amen. Nyame on share won so pa. Okay. Hello. Hello. So good afternoon. Afternoon. Me da from Bacho Udi ni baby akase frere. Yo ma nyame asomdwe nka mu nyina. Nka won so pa. Dia mekani. Hwe wo ba ukromni ebe fawo. Wo be so pe na me di nka bu bebi. Yesi sabi anyi wo sabi anyi aruso ukromu petedu na ma ebika. Na ukromni ebe so pe wampre o so petana. Ana tana na tana wo afa na amerere ne se wo gani ejaw tana fo so garam senti kina no amutini ade a me ye krom ma ne ye no o mo ntse o magwen ana de to so bie mu ba ku ya wo no so na ni abere se panyina besiriwa wo de nyi hya hye no a wono papa rese wono akoye die ni papa no no nasam no menyitum asa na be die ne no ni oba ne ne kabom na mkohwe sakula no eyawudia enyawudia na makwa akohwe na akoba na be kache ni se mkohwe ye no akura ne nyamedia wotutua no ma ho ana abekire oba no so wonhwe na anoma be ni etimi da wase mi am no kasa fi asante be kwa kansere na ne kafo yini no yo papa ye da wase bebre. Hello. Me don't from Bacho Udi ni baby akase frere. Oh me ofa kwata ni ma so wa asante mapon ko fia. Oh ofa wada ba yenko. Oh me awie die ma me mo ni obedwafo abaso. Ani dwumadi amodi papa. Na ye papa abasiwe asase no ye di ninsen ahyew. Wantimi ampen wasemu ania akole ye nyase umuze 30 years ni e wo hwa akora ni ye ni su a na ase wakwa frechi akoye DNA na DNA ni kyerese enye wo ba papa we de unsem de ahwehwe maso na ye maame ni so a wo friends de sere maame no je sere no kwan bi a wo beba ama akora no aye DNA ama akora na hu se papa na wo ha no enye ni papa no maame ni wo mra wonya si wo yi ni wan hwi a akora no ahwe asem obeka che wo maame no wo maame ne kura wo mpe na China ni so me ne pato Nigeria a chap for profit. A kwambi ebe fase kwa ko we China ni na ba bia no wo me. E be tia kwa ko we me da so wo me. So that say papa panesses battalions fa na ko yi eye Lyon e de na pie. Okay. Hello. Yes sir. Bacho yes madam we from Ohemaa. Wada ma udi ni be bia okasa free. We dey wa oba wo fa se wa dey nya Robert. Yo, Robert, Bacho yanko. Kwanza ayibota 32 gate na no pe. Okay. Enzeme ya muke na ase. Du baby a aya na ha ni chese. Oje yi ni oba ya. Ubi ten question, obi a hono so wa dwan ko fa. Come on China ni twempra no so wo boy dada o. So wo ba. No wo ba sa brand do oni boy na no wo ba ko dada. Ba no so wo boy. Ebi a wanti ya. Okay. Otuno wo boy. Na China ni be sin pe. No jai sa boy no. No ni China ni no be atna. What I say because China ni titi scan more chine ebia Ghana ni no net no. What I say and this way young girl who turn toes wa obo ho modern turn toes. No ki share China ni na yamia ya dum na so ti mo buma pocket bank. Ubo komisro akasesam ya hunya ko ana this is can ya yes kanasa. Is China ni do zuko. Na me papa so no so wa akontumi ane mami. Uche mami na se me uche papa na se mia. Utumi se mami na nkasa on se dan ni njina so papa bia on so oye. Mitwe ma busy me ye medjuma. Wo ye medjuma na e bia nya time so person nu din komo no. Wo se me ye medjuma. Entu pa se njira fonfo no ntu ana mo mra ho. O se mami so kwan se dan so nya serious sao. Because se me mami no na me hwehwe me papa. Na se me hu me papa na papa na se nya me papa no wa.
Uma men also that was a boy, never be a crumby ever for sure. You both are crowned, Papa, you know. No, mamma got him so to me, Papa, Papa, DNA. It is okay, and as a Yanaba, Munjana. That is a mamma so unusual, and the mamma of one also, or see you should be a DNA. Ye net mamma or Bona, you won't ever catch it. But I say, what say, okay, hello? Hello. Good afternoon. Mammy Dean, Ohemaa, good afternoon. Would you never be a casa free? I want because that's also from a just me. Women, our Daruma, Pacho Yanko. With the Mamunia Juma. Amen. I got to make answer, Papa. No, we and Pedro send me a opa. Yeah, and they're quite said in Pedro as a cannon and crying. I'm an uncle. We are. Can't consider a crying over. Listen, I tell the focus after the door, and some of focus on the door, and not chance for Mr. Akran or bit more. And they say, okay, as they say, Professor Kojakolana, I say, Doben Umbu. Okay, dear, and we not say, be a Kupana, see a crown of Koyoba, Doben home. And give them a message. Waiting me on Yakolano. I can't make canon with the Masipi. Okay, yes, so yeah, that was a pa, and your WhatsApp line, no, me name, boss, my address, be at tomorrow. I'm saying, ensure any brick a crano, but young Fabaco, our former, hello? Yay! Yay, Waffy! Yeah, you so. As you drink our water, I try and counsel, pa. I go shop with Dalupuri, or America, ma'am, if we as a church. Oh, Pacho Kafra, Mamma, you chat for, okay, hello? Okay, and Campesa me fa Bakuya to Mudianka, Memfa bonus Bakushim na hello? Hello, Pacho would you maybe on a free? Jumbo blocking, okay, sorry to add. Oh, Pacho, my uncle. I, you are a number one. I can't do the cry. Okay. Assembly man. Mama. Papa. Call has been put on hold. Please wait. Yeah, whoa. And then we have conference one. Okay. Mama, your birthday see na you know mama no na madam mama fan cheye. Break one anim no ye beji WhatsApp voice notes no so network ni ye cry betimi abom adwen kire no na ye tie nti madam ma ehoma no na eni amo aye ne nanso nanahima nana babuafo a ya wo abeka dumfa DVL Kumase. Okay. We no said e si ba na okay DVL Kumase. Mo onamfo a wo no ewo office any insurance from nyina. You see e ma happy blessed birthday Frankis. Now we de nana aba boafo a ato so de amame DVL Kumase onamfo a wo no ewo ho any one for one share from nyina ye ma happy blessed birthday nankopon onto wonkwanem na awurade won pagya wo free adom mfa wonko adom. Okay. Mami kuya ejewa big mama and Emma a happy blessed birthday. Was in Yankopon to nkwane mafisa say no na wanyini abeye insura bebre na fe Yankopon so atre wahwemu. Sanso na Glen Kwame Asabre. Okay, Pacho mo fancheme. Glen Kwame Asabre abebio owo UK pa Willie ne cousin and we say oma happy blessed birthday and ama mudi mo birthdays ni nyina Yakopon sure you papa emfa engumo so na afisese no na moye enhire pi menkwana mene eye hasa ebusiekuo no ending komo medofo Makwaba. Yeah. Na pom to say. Nyame adom na nso e. Nyankopon adom. Wadaro mafayitu e. Meda wase. Yeah, that's what kunya mo de ama ye na ewie yi so. Se ne edru memenda ewie bia ye de mo kono.
ɛyɛ hack healthcare yɛde hacksa capsules ɛne ne mixture ɛyɛ ulcer tamfo ɛduro tutwa baako a abedwaman so ulcer nko na ɛsa ɛnɛnɛ yɛkamfo ɛde ama wo yi ɛyɛ ulcer duro tatahwe ulcer nko na ɛsa ɛnyɛ yare foforɔ biara nti sɛ ɔwɔ hɔ na sɛ ulcer na ni wudi akotene nko ade a na wabɔ mmɔden akɔhwehwɛ hacksa capsules ɛne ne mixture na wato bi na ulcer symptoms bi ani wudi akono nso watumi ayɛ den asɔ ano na waka yɛ hu sɛ aduro yi FDA agye atum enye aduro ayɛ sɛ yɛ aduro ayɛ ne kwa FDA agye atum a obi biara ebetumi ayɛ den afa aduro bi agye sɛ ɔba a wɔnyem deɛ ɔba ɔma akwala no fo anasa abɔfra onya mfie dumienu ɛna entumi enum aduro yi bi okɔ any leading pharmacy anasa licensed chemical shop ana herbal shop bi a ubenya aduro yi bi nti betumi agye ye number yi na wafrɛ ye baby bia wo bia betumi am wakwankyerɛ na ɔkɔ akɔpɛ aduro yi bia ye den atɔ ye number ne ye 0240 23 83 10 ana so betumi afrɛ ye 0203 822 855 na ye ka ulcer na obi wɔ hɔ a na onya symptoms no but no onim sɛ ulcer na ɛtete no nti so wɔ hɔ na kakra bi ho na ayɛ sɛ wo so ɛte obi wɔ hɔ a ɛnam adwumasɛm nti no ondidi ntɛm tebi ɔsɔre anɔpa na rashawa odi ne mmirika sa ɔbɛkɔ adwuma ɔkɔ up and down onya ho by the time ɔbɛ realize no na 12 abɔ ɛnto sɛ bi ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛnya aduane bi adi no na ɛno sɛ bɛte na ebi a aduane ɛyɛ available ɛyɛ this carbonated drinks yi bi nti onya coke bi a akɔnya meat pie bi na wadi ne nyinaa no ɛyɛ irritating stomach lining no ɛha wo yɛ fun no because by that time na wo bɛti oye funu mana se adwene be kire se ekwam gye wo no na acid aba oye funu nti se wonya de saade ne ekeka ho a na ekokose reaction eyesa na edidi oye funu ngoma no nti by the time I realize no be ho na ekura ba beda oye funu nti ne yeka ne se stress enso tumi di ulcer eyeden eba nti mpanin pen bebre bia ya na yeka ulcer na ne yeka omo so omo stress omo ho bebre no se wo tie stress ho bebre a obekwa konya ulcer na no no be ho obi wo ho a odidi kakra na wamen aduane na yɛ den ahyɛ ne so obi wɔ hɔ ana ne so ti oni bi ntia ma ne so yɛ den ɛti no aduane ɛnno wo ko ne nyinaa saa nsumsan so wa na sɛ symptoms we nyinaa ho bia na kai hu sɛ ulcer ɛna ɛde wudi akotene ana ne wudi dwuma nti makɔ akɔhwehwɛ hacksa capsules ɛne ne mixture ne bi na wato obi wɔ hɔ a ɔte ne kokoa no sɛ ɛyɛ ne ya ana sɛ ɛhyehye no obi hu ana ya wo no edidi mu akɔ n'akyi ana sɛ ne mfe ne nyinaa yɛ ulcer ɛna ɛbɔ nkaye no ti so wɔ hɔ na wo kokoso ana wo boso ɛyɛ wo ya ana sɛ ɛhyehyew na ya wo no etini mu kɔ w'akyi ana wo mfe a ne kai hu sɛ yɛ ulcer ɛna ɛbɔ wo amane no ana sɛ ɛbɔ wo amane no no abɔ modin akɔ akɔhwehwɛ hacksa capsules ɛne ne mixture yi bi wo didi kakra na aduane na bɔ aba ne boso obi wɔ hɔ a na ne kokoso no mu ana sɛ ne yefu no mu ayɛ ne dududu ɛyɛ sa na aduane ɛnnɔ wo kon obehu ana wo swati obekɔ hospital bɛka kyerɛ sɛ bia mogya swati wenya anemia ne nyina na yɛ aduane a na unya ndi ana wontumi endi no mogyaduru a ehia ma nipadua no unya nti ekɔba ne saa obehu ana wo swati ana sɛ wo mogya so ayɛ den ate ne nyina ulcer etumi kɔfa saa nyoma we nyina ayɛ den ɛde ba wo hɔ obi wɔ hɔ yɛ adwuma kakra ana sɛ ɔnante kakra obehu ana wabrɛ ɔnama obehu ana n'ani so kyin no kyesɛ ɔsɔ ade mu ana sɛ ɔtena ase kakra ansa na nante kakra ɔnante no wetumi ayɛ den akɔ ne nyina ulcer etumi de saa nyoma we nyina ayɛ den ɛde ba wo hɔ na obehu a wodidi kakra na wo yɛ fun na hye woyɛ mu ayɛ udududu ayɛ na ayɛ wo cheko obi wɔ hɔ obehu na wo yi mframa ɛfa n'anum yɛbɛka ne sɛ ɔbɛlkye ne nyina no ɛyɛ ulcer ho sunsansa na symptoms ne bi ne no nti saa nyoma we nyina ayɛ bobɔ so yi sɛ bia wɔ hɔ na ho sɛ obi wɔ hɔ kakra na complaini sɛ ondidi ya ne yɛfu yɛ ne ya aduane so tɔ ne yɛfu ma ne yɛfu yɛ ne ya na wɔpene anɔpɛ bi ɔbɛsɔre bia ne kyɛ sɛ ɔpene so saa ɛnam ulcer nti a na wakyerɛ ne sɛ ɔnkɔhwehwɛ hacksa capsules ɛne ne mixture ɛnyɛ den ɛntɔ ne yɛka no no wokɔ pharmacy bia na sɛ any licensed chemical na herbal shop bia ubenya bia yɛ den atɔ nti ne yɛka ne sɛ ɔmo a mo kuma se ha no mo begya bi wɔ Dani herbal Freddy Mensen so ubenya bi takrade ukɔ AA Mensa ubenya bi atɔ Okaishi drug lane ubenya bi wɔ Repash Tinatet Jostive anase Halus ɔmo a mo wɔ takwa no ubenya bi ɔwɔ ase bibiduro fie Mankesim kɔ Jeff herbal Bogosu anase Pristia ubenya bi wɔ Unique Herbs Temale ubenya bi wɔ PK Bombila ehonom kɔ ha ubenya bi wɔ ma mo wɔ kaso a betimi de wani atrem wɔ Jukad anase Tribe of Judah okay tema
community 5 ubenya bi wo Little George honom oboase mamo ho benya bi wo Smart Herba ntini baby a yabobɔ so nyina anaso betumi afa ye number yi na wafrɛ ye na se eduro yu pe bi ato a ana baby a wo na bia ye wo se bia bi mmenwa na ya kyerɛ pharmacy ana herba shop a wo kwa obeye den ubenya bi nti ye number no ye 0240 23 83 10 0240 23 83 10 and also between 0203 822 855 0203 822 855 can say also also edro ehu na yedi hu adanse ede ma wo no ye kanfo ede amount e be just na ye kanfo ma enye edro a esa yare ahudro bebre da bi ono no de ne say all sanko na oye den also enti no say all sanko na etete odi a ene kohwehwe all satan fo ba ko pe haxa capsules ene ne mixture extra kwan na tobi na kai hu no say edro e ya ata ne ata ekunkonya ba ko enti wonom ne mixture no na wonom ne capsules ne so na say de be kiro no so we den we di so saa na say wo ye nipa bi a wo pe spices wo pe carbonated drinks and say wo stress wo hu undidi ntama ne ye kan say wo be gyan ni nyina abra wo fa edro and say so person also so ba betena wo so a na ne ye de we so e fa so educate public ne say so what you need to be out stress who want the dinner and what I say breakfast there is very necessary. I say with me then if a breakfast no matter what any how busy I'll be no breakfast there so we then o me hu here because also na betina wo so a ne kun din but a drawing so the aba say ne be ye ni also so be ba be den e ba be sisa akunya no nti also dro tatahwe wo no ma also ne be kwa wunya atenka yawa e de ba abofo e de ba kokoso e hyehye wo didi kakra na wo ye funu mu aye kutu onante ya na wa break kakra na wani so chi wu nyina no ni nyina betimi aye den efri so na mo so aye de wanya ho ahoto efri sa also yare mu nti na ye kanfo haxa capsules ene ne mixture aye den e de ama ye say all satanfo ba ko pene no kan hu no say eduro ni hunwoma aye green anase ye be kan say ahaban mu no nti sa wukọ na wukọ pharmacy sa wukọ hwe haxa capsules ene ne mixture da we nya ne ne hunwoma aye green anase ahaban mu na we hu say twemukọ herba shop anase pharmacy foforo na ye den na kukuhwehwe bi nya sa obi de foforo be ye den e be daadaw na eno no wo de wukọ all sana no ana wa ye den wentimi anko ano nti kwahwehwe haxa capsules ene ne mixture ewo any leading pharmacy anase herba shop bi e wo Ghana he bia no obenya bi ato the number no beto your number no biom no eye 0240 23 83 10 0240 23 83 10 and that's 0203 822 855 see haxa capsules and then the mixture you see all satanfo bakope all satanfo bakope eno no nti wo betu all sa se dia na wo hia haxa ne mixture no na fe ne capsules na ento bako enya eye bako o Facebook a onza na ye display ahyensode na ewo honom etiminim se mafa noma no na de akire bia no mofra mo betimi enye bi otu aton wana woje e de egu shop mu a enye den kra adanse e ba wo ho no ano eden ebusiafo enche bia na ye sorry jumadie so anesa big mama 1 minute and then come ye didi futu be na ode ebema wiase ne Ghana man afutu a me de bema wiase ne Ghana man nyina ne se ema ye ni nokure okay ewo yawari mu ana se ye mpratwe mu okay se wudi nokure wani mu nwase na de obeye bia ne kwa ba besi efise maami ohun se case we be besi ha na nipa na nya 49 years or 50 years okay watena papa ni fie papa nim se ne ba no and ye bi se ya na papa no to be di ani e ba na nye ne ba no okay nti me sa ka se e maba wa aba ye ma ye dwuma hia ye nchempna twen aware na nye kaba na atwam udi uhuni a nyame be hira udi uhuni a nyame be hira evangelist 1 minute Ohemaa Benewaa nyame hira amen nyame ka kire yenu ama na se medadie ni asepa medadie ni asese waboa ma mema atimi ho asan entesa anka kobolos ye behwe omun tosu okay timdadie ni ase yo ana chana ni no so medana asese watumi ama bibifu anya akola akoko anya broni ba yo
Lady Hood. My 1 minute na yen sorry so na ebreno eko anisa. Okay. Youth no ye ni na ho. Na ye mpa dwumadin bi na ye nsua. Sa no dwuma bi kura na abesua ebetimi abro wa abom a eno mo mbeboa sanse ye ne na nenam na ye bo abrabo a ensem fata Kristo. Na edo be call say ye mu na be wie so na afa kura bi heaven cross akobo. Nti ye sre a youth no omo so no mo mani da ho. Okay. Nti youth no be ma wo mo ani ada ho na sɛdeɛ munim no enkomo yɛ chi deɛ besi akyire bia mpanyimfo wɔ fom wɔ yɛ a wɔnom gu so ɛtoto nneɛma producer ɛbɔ adwuma yɛ stylish of foreign Mr. ono na agya obo a yɛtoto yɛn nsɛm ne nyinaa ma yɛn afi Frankis ne Pawuli ɛnso so ɛtena ɛyɛ yɛ computer no akyi ɛkyena yɛbɛbɔ yɛ voice note no yɛbrɛ no ayɛ be awie sanso na Mr. Eric ɛnso tena konso no akyi chinchim nneɛma no ɛde ma yɛn programs manager ɛyɛ Mr. Fifi Okran na fe ɛyɛ yɛ general manager Mr. Jimmy Agla ono so bo a yɛ ma na adwumadie ne nyinaa akɔ kama yɛtimi yɛ ne nyinaa na nyɛ baakofo adwuma wɔn nsa kurakura mu a ɛna aboa panel ne nyinaa nyankopɔn hyira wo Hana enso eye part of your team no nyame enhyira ye nyina me ayi me se me medikan na me nkansem yi fa nhyira wo medin e de Ohemaa Benewaa ya hwe wo yi ba bia wonam bia nyankopɔn de yankwache yenya e kyina ye besa ehia ya kramo Nhyira FM 104.5